3 months na asema me wo fa mo be kan say wo ko me wo fa mo nchen mo say o mo ba sa na o mo sa ye no ko mo nchen oko mo nchen wo banka me ho no na ne ma me pe nkrofo mienu ma ne kan o mo ho na me sa nkrofo no na me wo fa mo ni mo no mu free banka me ho no no mu free banka me ho no na me wo fa mo ka say sadia wa ye den wa badia o mu ni ni asem na emom no adwuma na o mu di tu manim say adwuma be mesko school onto me me wo wi a onto me school ana say meko asam no refia na onto me su meko school ana say meye den na me say me de me wo wi a me nko school me pese me sua adepam ana o mo ti sa de na onto machine ma me na won fa me ye den on fa me nkotum on fa me nto adepam ni me wo wi ensu machine no me wo wie no mo so mo gi machine ansa na mawo me wo wie ensu machine na wanto Akoma FM 87.9 me wo wie wanto machine na anye den anfa ma me echese 87.9 me echese o de me eye den asam na wo kan wo rafi wa wasam ato wo no rafi na minim se me ba en na wonim wow okay Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadi enti wo bato aso na wo bepeja mu wo bato aso me pa aso ane to aso e na o mo ka se won to machine ma me machine na wanto no mo so mo gi kran sana mawo asem o ma me be kan se ye free ho ba asem o ma me be kan se obi a won we na mo gi machine di ama no mi wa me ma je koyam so obi a won we na mo pese mo gi machine di ama no dia na won pese o ba ne beto enti na obi wa no kansa no enti no me so no mi ye din mankasa na me ye den me frɛ me wo fa ba ko bo na mane say ni sei na ma me naka enti me sra mo a mo nye se de be ya ba mo an beto machine na ma me mi school ne die mi ni ma mi je skra me brei ansa na me ye den me kodi me bla ansa na JHS ni mitimi aye den mitimi achro because na me ni obi a wo betua sika sem ni ade ama me nso me nya 16 years na me ma me nso free mu afent na me hu se school na ankasa de nya de a me ye den metimi akọ say me ni ma bet na obi ncha 21st August 2021 me ba 3rd September 2021 me ni obi net wo mo na ehwa akora no wo mfa 1 cedi kura enye den wo ma be 5 months 6 months no 50 cedis atum ska bie ni ho a eye den eba Monday to Friday so wo moji aban school wo moji 55 cedis wo ko school Monday to Friday me to aduane ma na 15 cedis eno ka ho a me fan say 20 cedis a week no. Now to now when you mean now send 50 cedis 30 cedis the mama me ya na mkache nse okura mposka wo de mama no ensu ba bia ntime sra wa wo de manim be 100 cedis me wo 4 years kra 100 cedis kra wo mama bida asema obeka ne say 100 cedis no mama 100 cedis ka wo de mama 210 cedis no ntime ma de mu ye bonia na say Bema wo ye serious no so ma no buy 50 cedis ya no nkyere se wo ye den wo hwe akora no enti mesira wa asema na my friends me de ne kwa akoma yes mo si an ba bia wo pe bia fa me ko na ba bia me pe bia me fa nko me de ne kwa e wo no me de ne kwa de no mbeye na msi an me de minim de mbeye ne mo me de akora no na me pese wo hwe no na me pe na sumdue mi se me kan no ebia obeka asem papa bi di a kire me wonso wanya asem papa bi a nka mfa nkire me eti ba ma no se afra ne say kwa me odru je se hin no wo o wa santi a chimbo mpata o bompata ho a e na wonso abedi kote de duako okay eti ba 2 years o ba 2 years ni wo hia no 2018 mu na wo hia no me bo a Ushia no 2018 okay eti 2018 mu na ushia no a na wo se wo 17 wo ko 18 na wo betro BCE awie JHS no na kwa me drone so adwuma be no ye 87.9 Kumasi ono no ye oni obi konkran ono no odi meti na ne nsanya nka ne lances enti
ya no wodi meti na ogusu a wo jelances nti okwa adwuma won krane ba na wodi sika koma o maame na o maame dia yeden na o maame dia to ama na minim mi bronya bre bi na mnyam 8 months ya me ba bewo e na wo twen sika wo maame so say ni sika bi wo maame no ho mfa na ade ma no e na o se won yeden maame ni so won fa ma no maame ni so obi a wo ni obi nyima wo ya wo ade na wo pese wo yeden odi sika na e woni woni na e ho na mi ba bebusa ante enti mi menyima won tontoma ba akokora maame no na wo jiska na wo de to wasa wo de jelances amanu mre kwa machine kura mpo no won to mami a won toy na ante menti de ekoso no ase maame na nka hwe because na ne ba na twesika asi ne so na na men so me ne yes enti ne bra na ofri nkran aba na o twesika wo ne bra ne so wo twesika wo ne bra ne so because na ne bra ne ba ye no na obo na asum se de nkwasi asem ne wodi wo fi ho efri se de na one wo maame ye ni ne bra ne be bo na asum ne ye ntokwa nti me wo ye no kurampo no me wo bnada de be chi me wo 9 oh me wo 9 January 2019 9 January 2019 one 9 January 2019 na me wo akra no na ade ba be chi bnada ena mi sister fia bai ho ena o so okochia me na okochia me na mo bai no na maame no aba betina bebia mi sister tie no wasi ajuwa sika se na wo sister de ma na wa fa sika na egu bag ne so na wa kan wasi na wa kan sika no wasi 800 ena wo yeden wasi 800 ena wa yeden wasi 800 ena wa yeden wodi egu so na wa kan wasi me de 500 de koton to ma bro mi hwe ma mi ni din ma nkasa wo de 500 de koton to ma bla mi sen wo ba ni kwa adwuma wodi ska bla wo na wo ji ska ne to wanti mi amfa bia nkoton to ma amle mi na wa no wasa be ka kire mi se na wa wasa hwenya mi anim abefa ska na mi sister de abla mi no eso wo de koton to ma bla mi na menti ase mi busa question ba ko na ade anwan ya me say ebra wo ko school no a wo ko tro BC na kwa me dro no ye adwuma bai no ye driver ni eti school no a wo ko school na no hu o ka se opel ai na mi ko school na wo ko school ada di nkan wo se opel na wo hye school atade o dabi na wo ye den no hu no ka se opel that day no na me kwa madam fu bi friend Gloria na ye kire mok nti na me kwa kosia ade wo 87.9 eno hu no ka se opel okay wankasa wasem no wo se o maame edo bre o papa na wanya 2 years ena 2 years mu na o papa nkrofo atena kwapem se ne ya wodi ti ha ya wo ne obi etie how a wafam no how ben na wankasa wo fam wo se kwaye bi atwa hene ho ahia nyina chechire mu ne hu how a wafam de how na wafam na de ahre hokola Akoma FM 87.9 Kumasi. Fly away consult asebra no found to kwan wo ko Canada ana say US UK na wo pese wo ko ekotena wo ko nsrahwe ana wo ko na wakoye adwuma wo working permit ni nyina wo mo de hihye begu akwa mu kama e de amount na wo so atimi akọ enkrofo ama so akoye adwuma ma wo ho aba fly away consult nkwa na betimi aboa wo pese wutu kwan na passport kura woni bi birth cert kura woni bi amane hawo enam se wo mbeboa ye santo so ni nyina kama e de watu kwan ma wo so bibia akoye e de amount Schengen visa wo ko Germany Portugal any Schengen countries ahodo ni nyina so a na wodo ani akire mo e wo fly away consult kuma se wo mo ahensan bo nsuom krabata ne bi e wo nkran ya frame 0243 421215 0243 421215 afedo betumi akasa okay how am I firm ni say na mi ko school wo bi e ma miska
me ko square obi e ma me sika nti akoye sara me ko square button na mapon na makwache 24 kwaye me ma twitweja na ko twitweja eti eja na twitwa na ade hwe wo a odi uba no abeton na ade hwe wo school ade ntina na obi ama usika o papa na nkasa na ofie hobi minim was astem na papa na wonim no da bi owu na me wo 2 years okay ti 2 years na ofiri mu na o ma amede ne bre o papa enkrofo e wo asante achim bompata ho no okay ti e ho no mo no 2 years no minya 8 years no me hwe na emu odin nti no me sorry a na maye makoja 8 years na sha se wukoja 8 years ne kra na me ko me sorry am nkwa nti ne nkrofo kra ka kire me se ho nom na me sorry kra na me ye dan me wurawura kwa ye nim sa no me nkwa no eni kwa sa me ye sa ade en efi se bi ho nom ehu first yi ade ye fo ne ho ne ekoku am tim akwan kese eda ho nom enti me ko hye kwa ye nim a ne matwitweja no me ko hye mu a ne matwitweja na ma ye dai na me mabeton bi wo ha me ba gentie me chem de babon eni bompata fo asante achim bompata fo hye so na me de egu na masesa me ba fia na mabetwitwam na maboa no 150 3 cedis ti minya 150 na me de Akoma stadio carpenter nti me de kwa bi wa stadio ase miniska minya ntade nti wo de nyambo anopa na wa ye den wa baji usika ti ebi a me kwa anopa na wose ma ni ya nyumre me si na ebi a stadio ene mini ene yi dok ma me 3 cedis ya na ma baje de aka no ni wayi na odi ama me eti sa ho na wodi na mua kwapem se wode ko primary school wieye e de ko JHS kwa me dro de be se wo pei wode wo se wo pe no na wo JHS sai na mo form 3 na me chire bi form 3 na wo fa be mada oh nendie na ma fa bi da no wode kan fa bi da no na meswa ba ko meswa no meswa no wone ni kunu na omutifia yewu no so ne swa ne ye meswa ni kunu ye chinechino nti wono so adam chinechino ye dia hand okay omoko nwura mu ayo ko chinkusie ni ade okay nti ono wo na damfu bi nso e wo fie ho na damfu Akoma ni kunu ne kame ma na damfu bi no kra sa tam no na memfa be mada ena oye den o ka me de ne ma sa na damfu no wo se wa mom ena ka wo da bi meswa ni kunu na meswa ni mu ho hwe okay wo se wa kunu ena ka ma na damfu na wanya mfie sen oh samre nam wo be 15 ena o ka na wo se wa kunu na damfu no so anya be sen one day when you know be 35 37 ena o do ma no na wa wo pe na koyese eya na oba ho ntime no eya o se mini nsuo na mako nsuo ama no ama ewe na damfo no na oba ho na mesua mu nyina wo ho na odidi agro me yire sei sa na okeka sa nti e wo ho na mesua kuna ka kirem se me pese me ye de me di ni person masima wo ha wa wo nam yi o ma 10 cedis kra seye na okeka bibisa eti mi so no akra ma adwen no anye ni se wonu di kan ene me eye wo ne etna nti no so wotna ene mu na mujaye ansa na wokofa kwa me oduro mi bi se bi so asansem ni nyina kire se mpese meti ase die ntia kwa me duro se nyinsen no so onye moka se wonye etina mi bi sa asansem ni se woni empena na wo se wa kunu no keka ma wo no di empena ntamo ma wo no woni ne ntamo te kura no kura de eche montamo te kura ansa na wo kwa no na mo be 15 enti kwa mi do dem me ko fa no me onu mi hu no 30th January ano mi hu ni 30th March ni m ho no January na March then emfa 30th March 2018 okay na mi hu ono eti March ni mu na chese sabra na mo keka ko BC time ni mu akwa kotro na May no na mi hu se na menyem no tu hia no anche kra na nyinsen no ba ye okay eti fa ne se eya ho kire na wode ekofa akwa meduro ebra akwa akwa meduro no
ahocha na wo mu na eso ba fom eso te anya hwe so ama fom anya wanya me hwe wanya wo hwe 10 cedis 30 cedis 50 cedis no dia ama me 100 cedis krada tina fa so be na wo so se wo sa ko fa no ene ne tie se ya ahocha na ade ko fa no a asa wodwane mfofo no akoto nkra ne mu sa wo de me nua watena pomu a chenti de me kan wo te ase ahocha akola wanya 8 years a watna kwaye mu atwetwa ja kakran enka ase suna wo so nti ama me mpasa ma ye that hard on you but yenka no krankyerɛw watwetwa ja kakran sa wo se wa kunu akeka wa ma obi sa nipa na de na mujaye ono de no hwe nipa no wo yire ti ne yire nti na wujaye na ne yire tu kwan na ne yire sa woni na wo eso won be ma ne kokuna no won atu kwan ene ko ma ne ko kan ne ma me nso na me to hu ya na wutwa so na me twen me oba no kra be ka kire me so obi bom dia na me se me mpa asem na twen eti mu na ade ko hia mu na kwara ko animu ano na ade ko hia kwa me oduru na wo se ahokyere nti eti wo ne san ye be na wotwe bienu na wotwe me san 10 Ghana no ahokyere no so ante no ade no wantwe hu minini anche kura na medenye na say den ya wo se match na nyinse no so ba May eti match beko April be ba nsa na May aba eti ahyase na wura mu na hu se ahokyere nti na mbefa akwa me oduro se obi otwi card anya hwe kura nka da bia ba ma me chop money na emma sa no ade nti na ahyase no wantwe hu ana na apene kakra oh da bi na me hu ne se ya de chese ansa me kwakwo hye kwaye mu atwitwe ja anya 150 no na nafo tina ono ne de 150 ni ma wa na chese ye chance o ma me 30 cedis 50 cedis no kra na me yo okay de chese ansa me nya 50 cedis no na mabre ansan okay etemu ana nyinse ne bae wa wo kwa me oduru amane ena osenye ono a meka na osenye ono ade ti na osenye ono a na be ma foforo e fa wo ka ne ho ana da bi obeche wo sa wo ne be ma foforo bi hyede mu da eti ade ti na osenye ono a menim de ntia na okasa o ka kire hwan senye ono a wo frɛ me fon so ka kire me sɛ me kura menyim di ka kɔ ne wo fi ko ka kire ne sɛ menyim manti ne epa ho na o ka kire me sɛ dable me yale nam sɛ me yale sen na manti na pa ho na me be ka kire sɛ menyim na o ka sɛ me yale a na no me hu di e wo pa kire me enti sa no na chese wo ke nyesa me wo fa mo ba ne nchen a ke bia obeye san me wo fa no ba ne nchen wadi manka bibia amfa hu bi me wo wanwumre bia na ofre me se yesi me wo fa ma ba ne so nti won de oni mi ni asem aye dan ya woni madanti no wonti mi nka bibia amfa na chese afedi oji tu mo eto oji tu mo no so ba banyem obekwa antenatal ni ade no eno so wo hwe wo kakra na se wodna no fafasa na osem eno de 9 July eno ma mi sha ase koi 9 July into hwe wo nyinsem de obeka so hwe wo ohwe wa kopem so wo ye ene samre ne yakotwa yakotwa saskande na aban de ka be fayen esa de ye banti na nese onde ye ntue sika bia te senni ti den a sikatua kakra bebem saskan ne de na mutua ka anano so na aban na na aban de ka be fayen free bompata ho no ba konongo okay na mo abantinata free na ka na sa de moko eno de ne ye we na ye kotwa ye no scan no eno na ye kotwa ni free but ka na ye ka na aban be fayen aban be fa mo kotwa scan ni free okay eti wo hwa wo nyinse ne ho no ebra ben na kwa me oduro obo ye de fa ho no say me ko we na no wa mama 10 cedis na 20 cedis to say me ko maternity na no wa mama 10 cedis na 20 nenye sketue bi enimu sa na wo ho ne ma na wo de kwa wo so no so wo ko list no so e de ma wo na ba na de ma wo ende wa na totoye wa na ma sika totoye Akoma FM no skana wa de mama no ko adwuma satam no ko adwuma otimi mama 50 cedis nti ano a me ya na mdibi akoma ni sister na na ma se na mama pa choje wo ko kumasi na oba kumasi be fa na wato
enkwara sam na we nti me de pepa ne koma na na ma na onu amu nso de ese 100 cedis bi koka ne ho okay na wode toto sa ne o mane so nyensa ni mo na wone Kwame Dro oka se onye na wo fa ba ya wo fa mbebo de hanya no afede wogi tum na mote se be ma ne oba ya fa afuro mebo a na wona oda gugu so kama ni nyina no oye ni nyina kama na je se na asem bia mai eti how we sha se time be na wote ni fie wonyem na ne na ti fie me kotna o mo nchen bosumi mienu ne na awotwe menya bosumi mienu ne na awotwe na me ne omokotna de enti amene omokotna kra ne se me papa nua bi me papa nua bi sorry I was my other na makonyima ba ofasika na ono nso kwachi ne chini bi ofasika na wato dua na obefa na wato enti na me nso no eburo me so ahwe ye kula last kula de oto sika ma me ye de me koto ya ahwe ye a obetwa miti e na me ntu kotena be ma ne so ahometi na mu di wani wo fi opa sade nti no wakwanyi me papa ono na na ye sa o papa ono na na ye sa ade tina no ye sa minim de ntia me ko school nso o ma me kapre no ma kapre eno akofa nyinsen aba no wo se tu oni agu nsem ono no otinknan eno oba ho no eti eno na ma wutu ya wokotena Kwame Dro eso ana meka sa wokotena ne de na bibia e kama woje wo feso okwa oba obo akohoma da bia 50 Ghana said ya wo kan 50 bi wa 30 wo wie nso beto akora ne din mewo wo mo nchen mewo wo mo nchen enti mewo ye no mewo ye no na wo mo nchen na meti e na mewo ye okay nti mewo mi firi omo nchen minya 3 months na me ebe ka na wochi mienu amanya 3 months na me firi omo nchen e na me kwotena me na nam ho wa asumdue kuro nti me kwotena asumdue kuro mu no e na me o se o ba wo no wo Kwame Dro mu nchen awo kan wo ne fie ho mewo ye okay clinic wo mewo Canada enyumre bo state na omuyi me ni sika omuji ye 60 Ghana Andrew 100 cedis 60 Ghana ti omuji 60 Ghana no nam se we de nyame adom o man ji sika bi ankwachi because obi wa wo kura wetimi boka be ye de o enti no nam nim se bi o mbeto ntoma mame o chese ntoma kura no o man to bi ama me wo e na ade achinya na o mame yi ne ntoma sin e na o de mam se jebobo ma o ba ne na so na mi sister ba na mi ka se mi sister ba ye no na mame no was we discuss me all the sam na pampers e o ma ba 80 Ghana was ade ba na wa hwenyame ani na wo mame na sa ba be fa se me de koto ntoma de ahede hede abro na wa za be fa 50 cedis na de akoto ntoma de abre mi Akoma FM konsuwa me ami mu na medika mana na ma oba ne ba ne ka se won fa ye de wo fa ntontoma ye de emre kwa me wo 40 days entoma no na mefra na wo sabe ma nyame ani ba je me medie no esa de kan ho na mi hu ase kire be ma ne de wabu me kwase ya wabu me kwase wo ye no oto akora ne din wantu ni din me wo ya de achi nkwada na ma amene ka kire me se ya de na tu jamfi na am anti nya sa ne atu badi e badi wa ma metna ntoma wasa ka kire wa hwenyame ni ma sa ka kire me se wasa hwenyame ni asa ka kire me se ai akura no ya de na tu jamfi de me mfa ne nto no o se mfa ne ntu jamfi ha na se na wa hye oba eti na me kura me na nya hwe me de na tu jamfi ne kire se bia ni nua jamfi kura be boa me ama ya de jamfi ne ye hwan ya ne we ne ono we papa ne ye ka chi jamfi ne edi ho na to so fo se eti Kwame Dro ni papa enua na ode ne to no ono ani nua pa ono Kwame Dro ni nua ono ne wo hansa na Kwame Dro na ba na mo de ne to no okay no mode ne to no enso jamfi no won fa kapre ma na wa wo ba wo hwe na jamfi na be hwe no so ono so woni ma nto ade ne to jamfi na no ano no efiro na hwe na anko ye biem da bi de ya me ya kura ne se me komatan me wo ya de me wo mtimi nya na wochi a me fa kura ne mra minya na wochi a me fa kura ne mra ntimi nya na wochi no
ena akuya adwai so munu aba panipa piesie ndi akora ne koja me weyi nti wode akora ne koja me no ena maame no me kwa na maame ne we ni we papa ye aduane no mu wo fufu ena me kra sa nti me ko wo so na ejuada na onim sa de bechi benada na mamanya na awotwe ne saada ne da na me ye den saada ne da na me ko weyi no nanya ai mami ya hwenya mi anim me ko we mi santi me ko wa ma me kapre wa ma me 1 cedi omo de adro so akola na num de bigu na num a omo si 10 cedis sa mama kuya joyce ni su scanner o ye den ehwa na chese mi bie mi pesi 30 cedis na ka na mi mu 10 cedis na me de mano na ye sorry ba fie o ma hwe na wie ne ba fie me ba fie na me ra ho pa efri se wo wa ba mi 50 cedis 50 wa de kwatonto mabrem o de kwatonto mabrem na me ko we kura mo ma me 10 cedis na 20 cedis bi kura ai so mo ka se mi ade mi nya na awotwe a me fa kura no ba no emra no mi nya na awotwe no mi ko no mama me kapre enu achi nso mo ama ahwe bi mu o mama me hwe na aba no so o mo hwe akora no o mo hwe no eti de twato a kwa me dro diska bre oba no da be fifi en ode skabre no obra ne sen 50 cedis enu ana me hwe da di sie ya me de afaka me de ba han 87.9 Kumasi. Kwa me dro na tisai Hello, kwa me boko de hello. kwa me boko de what menka Me tun kana baby a me wo se sia network me nya no kwa bi na kwa ya nya hwe yankasa mete onka pa timiawane na yankasa Mariama eni abrepa wo su esu sa akra na ne na wo no wo hwa akra no ada na ne Mariama wo na waja akra na bo no so sa Kwame 87.9 Kwame ya to kamiawani na ya yankasa Mariama ni abrepa enusu a wo wurogu studio ha nya nusu ketwa akra na dan na ne oba wo ato akra di nkama na waja akwada na bo maame no so Hello. Kwame yes me tun kasa no ba na hello. Auntie dia na wote dia hen kasa ne dia na ate ansa na bi kate 87.9 Kumasi. It is all bomb my aha auntie awo na oba ne se wo hwa akora no adentia network ne mai antina ma me ta na nya se dia ma seda oba ne se wo hwa akora no adentia Oseme fakola no ti akora no wo hwa no waja akora na bo no so no wo bre saa adan dia no oba ne dia ya o enti o pa se me mani bi seda entre mo ne san wo se wo hwa akora no sa de hwa ne ba no bo so mensia na wo di 50 Ghana aba akura wanya mfie nan ye ko mfie numu de bo so mensia 50 de sa ba ma na nya ne hwe na wo hwe yo ana entre mo ne san ono na kansa ono ana kansa wati ha ya wati manim sa membie no asan kan kire wa ono me pese me busa se ono na be ka wo se di bo mensia no wo se wa yo de wa kan ka se 50 cedi o ma me 50 cedi sa be 5 months na kapre mai na nu ya me be krampo ma me 8 o ma me 100 cedi da me wa kwala ni ko mfie nu o ma me 100 cedi da na nu ya na wa ya dai me ka se me de akra na ebrew me share wo da se Friday me de akra na eba e na wo di ayi ma me wo di 80 cedi ma me eti no akra no nya hwe papa bi na wo hwe no eti asam na no asese so no be ma na wo nkire mo ne san enti se o se se enti o pese me nya de se si ai o se akra no wo hwe wo ba no eno na o pese wo hwe akra no ada enti na de akra ba wiase na wo hwe akra no o kasa wo you wrong so no kasa o me se de pa so mo side be
Ye Kumasi asokwa but ye penchire mu kakra ye Kumasi asokwa city mu ho no ma ye penchire mu kakra nam se bese na wotwe ba ho mi am direct na wo de ma me direct mi am ba ho so no na ba ho a me so me ba ho o so ba ho na jasa kra no hwe no wo de so no na ba ho a me so me ba ho aye wodi nka kasa de but me pese wo kire mu kakra ba de obeba but akra no hwe no uche ni che se abi ebi e wo no no what was you na do no but bia me call plan me yedman ni accident me brother dem and dey won hu me no ka say land is supposed to be yedman ko di kra I say me yedem please kana me kokole me ni accident ya ben na me de bia me ka cho asa wu fu adi hu me ana say enyo no nko me ma ye for it is said to say me koye me mani bia 1.5 na 2 million me teacham the rebe ono no man discuss man kan bebre nam se debin kwala no so do bia sabe ko bi wona yake 20 ono kwa na me vene homo tani no mi ebu kutami ya mi teacham mama te so na mama ko bi kase because of one is that was maybe at the member also Nanu Kasa and mu after like one just a man or more than well be beside me hello yes our network na nyampa na je se wo hia wo kra no wo yire wo madada mebo a na asa ne wo ka ho me si ana na mi kuta abeka abi me hu se da je du no mi kwa me ni ma se mo de mo me ni na ba de it is said no ni ngu na me ne na adi nya se me pemba kama ni se me o ka ko si because kuta sisi bi se si e bi perfume okay etu de kwa me se de network na ya na moa ye nkomo no eti ye wo Kumasi asokwa city mall ya ne ye opposite da ba ne ya hwe anim se wo beba this is okay what are so many but when the message yeah hello yeah ya hwe wanim da ba in producer ne ntwa so ema me na ne network no emwa menti Ismail ne ntwa so ema me na wo hia no na onkora me ensa dada mi kwae na okura ne ba na akura bi wo fie ho kwame waka kire me se kwame ne ye ne wo faje ne braje mfi ba ne bra ne won kran me so no me no maaju ye kura ma se mi muse busem ana me yesei me se wo hia no onkora me ensa dada no onkwala me nyem 3 months na obi ka kire me se etimi mani efra enti akwa no wo ma no minim kasa me no ne de ko ma ni minim anam si minim hwe me kwato me ye kwa ho akora bi bewura da em ho mi busan se na akora ya obewura ya ofra dada wo si o minu ejamfi eba sa wo ni ma 3 obi ane ne maame me kwa nso mimi nkwato so obi wo fie ho nom ana me kwa time bia me pe bia nso ne wo ne maame wo ho ni nua ba ku adwise ona ne maame nso wo ho menyem 1 month no na me kwa ho na o maame ni hu me na obeka chem se ewura besin ko na wo kura maame no migiri se wa hu se menyem na wa hyeda na wo be pam me ba odi deda nde na wu Edinio nanakuya Marcos Jumadi who di bia yire me asemo asemo ba wodi nka kwa obi kuno ho nti ama wo se wa kunu yin sem ya wo ke me doubt wo kakra asase na asaka me yaji wadi abat me doubt wo kakra wodi nka kwa obi kunu ho a oba ba wonim so be bo odua anya bompata okra na wo ne kwa me duro na motie nya bompata kro no a eti ekro no minim se so but eso a bai se be ma wo mu na wo yire wo ma wo mu a wo a wotim no hu eno de kwa mi duro no kra de na minim ne da matina kro mu a chepa ba kwa mi duro na minim no menyem na me so aka kire mi tinti mema bebrebe wo kro mu ha no mu nyina ma hu o mo na we na me hu no na wo na twempra na wo se wa hu adentina wa hu de sie me man kan kire wo bia nwa mebo a
Nwa okwasha wa nwa no aba nwa nti wanka nchiro bia wo na wi akokwa na ni abon ka bia nka ma obi hu ya mesuwa hu ikura ka obeka hu asem a kire me menyem na nsa na wo ka senti akwa we ni nam krom ha no a wo ne nkrofo a wunim na ohia wo na wo se wo pa no bisa no se wo yira na so wo ma wo bisa no Debi amba majin ma wa na kurada nje se wo hia be ma foforo no wo se wo pa se de sa ba wa adwum ene de wani ada wo ba no ko school wo no odi wachi ade ne ba yi oko school o class ai o KG1 o KG1 o ko KG2 wana de no ko to school ye by 2 years in ma me ne ba ne de na ko to school na je sa kwa be dro kura nim sa ne ba ne ko school debi wono kura wonim school akora ne ko sa na wo de akora ne ko to school no fra ne ka chen se wo de akora ne ko to school me wo bom pata no ena me wo banka me no ena me de akwala ni free ni nchen a cho me de akora free nchen na akora no wa afi ene bosumi mienu ena me de ne banka me na we so awre ho woni ese amre o ene hey mo bi wa de ane ngeti we de ajoso anyofo ya chiache amo me de ne ko banka me okay asam de ngeti minka me de ne ko banka me no me ka se afini akora ne nya afini form twa ne fo nti me de ne ko school nti oye no te na me mpe busia obi ho na wo de beba na nam se na hwan na me kwa pe busia wo ne ho me su me nim obi a nti me ye no nti na me pese me so me pese me de me nsa ye bibi nti me kwaje obi abro grawa mienu 2 million na mako free asi chire half back 1 million na me de me ye go mi obla na me de kwa echi na me de kwa echi nti me nye ska kakra no na me ko pam school atade me ko bogu na me ko to school atade me ko to material na me pam school atade de share no me pam ne ko 30 cedis me de ni ko school ni ma bia me to na che 70 cedis me share kaprama na wo so awona kwam de wana wo so awona kwam de omo mu ni afuo enti no ho no me nye na ho ne nya ho o ka sanya na kire sen so bo woni afuo nso to di wodidi omo no mu ni afuo mu didi ko sa me na nakwa awafuo mimi ni afuo esu mi didi etu ka so bi ni afuo a no ne kire sen nipa no ni afuo a woni di wo se wa ho na kwam de wo ye didi a bi wa nwumre kwam de wo nso no wo be nde na ese de bia no de hold mu didi ba akopɛ ebi wa menum so kra na me ya mi sha me ja kra o me so an ono wo kra ne ma 6 kra o kra 6 ana na wo ka ho 7 ena me na nan so wo ho ana wona nan so e wo ho no mo enti mo sori de hold na che se aduane ba akono mo no ano no e wo nko ana sa wo se wa ma ne nyina eni ni kunu che se obi eni ho a ono no wo ba ko ma ye se yes me ka se e wo nko ana na wo didi once ana se fiofo nyina na mo didi once bi ye nyina wo se wa na ma na ma wo oba ba ko nto no so kwanye me there be on the nose wono ne ma no afi ya na penini kwa 17 no shakra afi na penini kwa 17 onyem onyem se fia no da so etie ale tina wo de akoma akwanye me no de wote wa akoma ne omo de mintimi for me ho ntoto because omo wa papa omo ko school 3 cities 4 cities me so me ko school 1 city kura no ebo me ntina wo sa akwanyem heading enya ni sa na me pe o okay yate kwa mdrosi obeba nti ya producer ne betwa so na waba obaba hwa ne ba wate obaba hwa ne ba se de pot na pese kwa medro ye edema de na pese o ye ma me pese nka bosu me bia o de o ma me be ye 3 million kura ana o de 2 million me pe o ma 3 million bosu me bia na na kwa se ya na hwa ne ni wade wa po na na kwa ni wo hu me di hu na pons di hu na nti na kwa na ma mora no hu ye mi huna ho etina na kwa na ma mora first ni we dwa me na yeah adinio okay yate eti wo se wa ma bosu bi asa 3 million akra ne 3 million ya okay eno kwa na wo hwehwe muka so wonto machine ma machine dia mesra ne no de wonto ma me wonto machine ama me wabu me kwase me ama nko school me nto hwe me ni hwe no asa me titi me na mi asesa
Yes, I'm in chain now. You're my in chain. Mamma ninja na didie ene if you up a plan if you see ne baba akonso ben yenti ne ba ya no wa frɛ me ne wa asoma me de tese wo ye na makoboa no na omo tua oka ana no omo no aduane anu adi bi me na me nu aduane nti wote wo mo nkyɛn te sɛ help me bo house help okay ya te kwam dro ba hwɛ ne banti ne suo no momrɛ no yi na ofansie nanim na Niwata Scientific Clinic and Diagnostic Services, Dr. Nimo. Your womb and penis repairer. Ya dear bebre doctor, we able mono ne to asia dear my ovarian cyst and a fibroid. Afei say ya premature ejaculation, low sperm count, erectile dysfunction, memanom. Ya mama den na ya fa ye ni enchemo ewo Dr. Penino enchain. Na sanso ena ye enunka halitosis, diabetes, stroke, hypertension, and typhoid, ulcer yam groya de ni nyina Dr. Sebra. Na won to asia emfama. Ana ya wada mesra wo nkran ya. Bomodia ehia doctor. 87.9 na de adwane bai pa na ehia doctor e wo circle kwame nkroma circle ahunu he doctor e wo photoramadan mom na photoramadan no eben Ernest chemist ya ene eben go filling station ene Ernest chemist no na edi enhwem enkranfo amokwa akohia doctor ni mom mfre no e wo 0244 087687 0244087687 doctor na wo ma wo no wa bankran entinkran fo mu hye no kumase fo mu hwe na kira kwan e wa tonsu mu na ko junction wo mo ne adansi rural bank e na edi enhwe nyinsa na ba ye boy ho akwa wo so a pad a ye de kan ne ama ho no e Eve labor pad about time wo ba ye guy wo na chi wa ye rese na fe infections nyina wa bo ho ban e de afri ho e Eve labor pad eguma hodo mienum Eve plus e na Eve normal ni nyina ye e de ma ba wo kwa wo so de wa wia bedru fie wo pad a de siesie ho no ye frɛ no Eve labor pad ebo no da fom eno te bomode na wo pe bia to form frem 0244 310620 0244 310620 grow fine mojadro mojadro mu super dia watena se meet me enu miensa na ne nsa ayetitriti bonsa no wo yesei so ho wo press ne nsa ne saa bomode na wo sanka grow fine mojadro afen so wa wo na so na krokro na chew saa untimi na ade be che no wa yesei hodwo wa koma ju se hwimhwimhwim wo ba bu aboso me so akwa fichiro beti ya saa trema pe na se twa bomode Banum grow fine mojadro nam se sa haw nti na Dr. Grow Fine Dr. Menses wode adu papa wode aba adwaso kokko de wom etimu ahode no no edoso papa 0244 596 532 0244 596532 Herbal shop any pharmacy shop biada Grow Fine Herbal Tonic mojadro super ubenya bi na wato afei Zahara Mesha ene ne G capsules carbomoy na fatu infections no asem Mesha ene ne G capsules no ba ko ye topa ye ba ko ye nsuo keto ba ko kase ba ko nti wo topa ye no a na kyerse wo de amemini nsuo no kama na abo ho ban as infections na ano e de amam de wate enam yade etise gono syphilis ene candida wadro eye Zahara Mesha ene G capsules sansa egu ba no anasa obema ho a eye Zahara Mesha ene ne G capsules afa bema gina so kire ben wadrom eye Zahara man capsules ebo mema empem muraye ni nyina etu asem hindi heba Mesha enso ye nura eka ho bia wo mo ede abadwa so na no de malaria typhoid diabetes eno ene etu asem na asanso aboa mo amo pressure no ate pressure no so kra ede amount ni nyina da Afri Currency Ventures etu form frame 0246 3483 34 0246 348334 Obapa yade second story no to so enoti akwaba wo so akwaba Bacha me joso within the same Bacha fam Abigail Bacha ufi hine bae Bacha me pesaso empesa so na ufri ebai okay yani Abigail ya wono so efri empesa so ba betwe nkomo no so adekodi a ede na ba akoma mu nsem dwumadie so no wono so ede ne nsem ede ato yenim na ansa na no ade hye ahaya akoma 87.9 FM akoma mu nsem dwumadie na yede so mo madama yeda ye ho na yaba sese ya Grow fire dendo hey me do we ase na say grow fire
ni a friend kwa mi odru ewo bompata na mi ko school bompata English and Arabic na mene no de eko enye me na me try exams 4 Akoma FM 87.9 Kumasi. We a few dates now to show now we try exams BC 4 June 2018 Sabra no nya mfie say na fe na me ko 18 na me nya 18 na wonya nya 18 to 17 a wo ko 18 and we try BC e wo 2018 okay na me share branti a friend kwa mi odru ye tire BC na me nyem na me nyem 2 months 1 month 1 week ye tire BC na wonyem say 1 month 1 week okay na menyem enti me ka kire ne se menyem na o se wati enti me ka kire no wanka asembia anye den amfa nhyere me afi kura de koye nse nyamia saa na wo ye enti e maame nkrofo ofura asante achim banka me ba ho ye koye yankwa nkoto wo no na okwa adwuma tuka akonkran o maame na na ewo ho ti ye no maame sese we de ya sempa nti o maame ne ka so okwa adwuma oba de wo ho bia o de betu nanim enti me wo ho anyumra na ofre me se ye se o maame aye den aba okay dia na do nam pa cho me nya branch bi na etina ye e fe na sale na me pa cho me hu no ye so me adwuma enti okobe bia na no ababa jiska every month so di twa no workers for kan me guys na bia wo ye adwuma na wuni sika eno wo se ne mpanifo na wo ye adwuma e wa akra no mu mfa sika emfa manti wo de me wasre me tete me wo sika da me ho a me mfa ma no no mfa ntwa no workers for ka enti nwa ne kwa de me sika be ma me to oba na obaje 1 million no bi wa wasoma ne nkrofo ne bi no ma bebi 2 million e bi 3 million saa me sika ne kodu 1000 afe no emami free mpesa so wo eba kumase ena me fen kan se mi sika no mi hia mpesa me de ye adwuma ena o ga jem saane enwia na watware koye no friend say wo enye sika anya yintimi nya botam se na se wo bi nso asa frɛ me se wo sai ye nwia foforo ho adwuma ena efa me sika ma me ti ma me fa ka free kumase ya esa akọ mpesa so me koye no ye dua ho adwuma ti me koye me kokoso na me ka che ne se eja me pacho maba ka me koye mponko kan cha me se bi akonya mpo wo ho ena sese wote wana me gina ho o me gina tintin saa wan fi me wanya me se me ko ho no pa be 7 me gina no mo saa ma ne bo awia be 2 tina me ne ham so ena sofo be si twa fe sofo adu ena o fre no se bia adan ena me chekire ni nyina mu che no se se na kwase ebo na asare bu ntu de bi wo de nya abotere maju sika de ama ena o ka chem se bi wo de so wo bibi kwaye okumase wo de ekọ mi amakwa kwaji sika e de ama ti mi ba no so mi diska no so ma no ma me maame amane ti na mi suro se me ka cha me maame enti na fe na me na me se me be kwa me frem maame se maame pa cha no se ade ena me se ma me ni be me wetina o me discuss em no se abi ebi a wukuta nkra me na watam sika we bi a me na me hwa wo ma ena o diska de ama be me na me se ma no o se wo de ye ni dwa ho adwuma me nso bi ada me ho a me di nti ena ma me diska na ye de me de ma no na me so de ma wo de kwaji sika no na fa ma me maame so wo kwa o de ne echina saa wan fiska na ama no enti sofo no nso de beto mu na ofre no me cheche mi nyina akire no ena o so de abi magi sika no de ama afi wo kwa na wa frɛ me okwo no ma wo se abi me kwa ho wan fiska na ama me no wa frɛ me no aba mama ne wo so de abi nya bote magi sika de ama enti wo mu wo ma na sofo no frɛ me se abi se de mintimi nko ho biem enkwa gi sika ti de wa wo pa ekwa bi ade be fa so bi abenya osika bia no wa fa so na gi osika ena me ka kire ne sane mi ankasa mesa aba ehonom na masa aba baji me sika enti o ma na mma me nwa bi be wuye ena ekọ na wotweda ti na wotweda na me kọ ma me ho ti me kọ ma me ho de na me bu afu pa na o se asale ni okokuma se me se ma se wa onim na o se asale pa no wono onya na aso be nko ye na adwe pa ro ese ochu sika ma wa ko ochu no 1 million kwa sika no ko ochu ewe na bi mi kwa me sika mpa enya se me yale mpa enka osika no ke mechu ade amawo na me hwesire osimpa abo asale ne mai kwa so osimi hwo metimi fa ne bakutu eche akire na me ya akra ise me mbe yitimi to ase ma
menyini bedu saa mene mpoma won fa me nhye kire da bia obi ba na ade na hye kire saa akura no wa friends wona akura na maame wo ye wose na months na akura na maame free akwa abrochire ewa nti wono na tete akura ne senti mi ho akura no ye mobo ti mi fa akura ne ye akura ne se mi ame ba bibiem ti o maame mpodi madanse no sa asale de enkeni kwa kwansko ye wo sa so simpa bo so simi hwa ne mayi de ena me se ma wo na me de wani atu o se de asale pesimi eye me no na me friends wadi wo basika na me ba wo de nne me ba wo de kina saa na ade ekumi kura ne se me fa aka ekoye kurom wo ena me sa ko se ejampa chama baji me sika wasemi ntwai enua na wo ye hu adwuma no obi free akra body skeba eno so metina watan saa nipa ne bai ena me princha na me friend ja chama se ja me che me pese me sa kokuma so sian nya botela afi kura ne ntima me ne kasa wo fie hwa ena me kan so ndo wonya sika ma me a o ma me ja 50 cedi na me fa bi ma me ma no na me fa bi nya kes kan kokuma se o ka che me se 1000 kula no woni bi wo de ba ma me ntima me ka che se ntimi a me de 10 me na abo sia anyway 50 cedi na wo de ma me woni bi wo ho wose wani bi wo ho e ma me ja ba kuma se na me ni ti wanyina me tia me ti me sika me de ye aduane aje se wan free bush ama kan se bi ebi ene de anya aduane na makoto kokwa chikosua ne pan no na me de abra me na di ebi ewi kan se bi me kondoto na me ya me de sika koto benken na mato nkosua ne nkasie nya de ama no e de aye na ne mpani fofra kra baby me srewa ma mani begu ase me de misika me kwato mo na ma ya bomu na matemu na wasoma moto de mo moto e de aba na obaje mo no e de abrew e wo bush wanom ni nyina achi no wanyima ye enti me de aba ma ba me sra mo ese ba ma ba hayi sare no me ba o oya ba ma wotene ba bi ana opa na agbo ni bi ana ba ma no na twempena me pa cho ba ma me ne twempena empra na gua na me pa cho egu dada okay dia ma ni gu ye na ba be chechirem na ekwan ya fa so asika ne kodi ne ho no so ya chechirem na ansa na no doctor ebebem panti wo dia bi pagya mu ma me na ya ba be chechirem dia ma ni gu ye odosa ya da to ada pa e be chechirem ma hwesa wo de bo ne besia ana so se wodo ne mu na ade ma na fe die etu de tawanko na ha ya atwa me na doctor be die na che se ye call Dr. Daiwood apeja say fia mo from Madam Canopy nana bila kantanka na pamfo wa mo se Canopy no mo TV da na msia je se Dr. Daiwood nkwa da ma mema si Canopy that's right say bibia boko de mo try boko ajo so krapa da no mi twa me lie bo ho na msia ampa mo bo adwuma pa nya me o hira mo no na ni right inside man right inside we de ni mo ho na mo ze line bo ho no mo sa right inside and so to me say as a White House maybe o mo nyina be pagya I tell you okay fire ram way but I say over pa me encha ya hwefo ni atiefo nyina teacher woni a e hwe eti adwumedie Western of region job so asanwen so ene me ahodo Dawood Bar Hospital your location ye chiankasa e Western of region eti se wi asanwen so mo amohwe Western of nyina no o hwehwe ye kira kwan ye wasanwen so memenda kokko aboaji kron kwan no so eho ene ewo na oba Ashanti regional within 4 to 5 months ni ye ba ye nche na so ye kada say records na de egusu breaki pa Ashanti region ye wa edwo so krapa Metro FM building name okay eho ene ewo na epeja ni Canopy ya da bia ya na ye ka no opani bi freedom ahinkru bai na okobia doma ye baby a wono mbono no mu e fake kra eho na okaminios nnua ho tese nnua ho tese nshi a wa akere na papa ne ba 71 years emfie duoson ba akon de nnua ba odi ahoden ye den wo mpaso oba o say doctor na nsan ade kenya adwuma sa aso dai ade kenya adwuma sa doctor manya sikire yade ma china branyere no miensa doctor do otoso miensa wadi mfie aduasa nane 34 years e kwa ne ha no doctor hwa na ha me doctor na doctor dawo bisa say eja na wo mfie de oluma o say doctor mangasa ano na mama hodere ba ma de o say ogina wona no so nti me no me mfie ma di e no ana akura me de adurusi
ye chia do ma abrekum ni obi ba bi o wono he Ededodo. papa ne ba ye sha se man na dro within 3 weeks na afede doctor one ahimachi say ya no afre doctor ade ka no be ka no bere ade ka esi canopy nso nde na esi canopy doctor ande na 70 plus no so timi esi canopy wow esi canopy wow o se bem bia de me nua ba edu ahimachi a canopy de necessary oh yes usi esi de pillar ni si finfin mo cheese tent no na ze na wo so na denden kama ta wo de ba hospital so why mbre why week ebia na wo de kra adwodwo ejanim kra wo be ma na wu kra yare ene betima ma wo be ma wu obi wa diabetes ena ama ne be ma adwodwo obi hwe syphilis ana gonorrhea ena week na ama ne be ma nya adwuma ye ka say be ma de obi anim ne size de ne mema semte ba be ma bi wa ne be ma no fon na efon menua ba eso tia na eti ade echi na okwa adwaye se anema wo hunu are ho o be ma na o de ne hu nti ye say for bibi baba so kraman baba so candle that is syphilis no ehi wo be ma no eti weight no so ne kese no mema bebre hwe okwa adwaye se ana na re ho because ne be ma na fon Dawude Ba Hospital se fa car bridge so krapa Metro FM abro sign mu wa ekwan no ho ye ben Goye filling station no obema na wumfie nsia kura bra within na watwe mienu na watwe miensa ebepaja na hoden so ebeba mu no o canopy a obesi obi antimintu yeto yensa frɛ ebia na wo de no nso afon opese obana se eye syphilis na ama na afon a ye ma wadru a syphilis mo ani nyina be free mojanim ana wono mba e betra mojanim na ekuro na ebia aye ho nyina obi wa ne bema ho nyina ekuro ohwe isisi ansa na gu ne bema ho nyina ma no nso wo sa problem no oba bi wa menua ba onnam a sabi na ho siesie mu na na obre because ennem yare no ba bi aye na koduru no amma ne problem pa so we oba na ohwe na syphilis ana gonorrhea no amwa kosati bia mu a ye wenua no ma bebre wona mabontin a wuhia na be ma se ne pa wonya nka wo beti ase enso ye ka say problem ho be ma se openye da adakode ye be si canopy no enso wo frɛ na enne wo kyene na say ento makata de so enti Dawude Ba Hospital say enkachi en found a bread do nru bia obi wa wo gonorrhea panie wa wo syphilis panie but still say ni pane hwe omra Dawude Ba Hospital bo frɛ on say ye obe man ye wo ba na oba bo frɛ be man ya ena de so no on say be man so so bo frɛ na ba bare so e bi as a flower like me de dro be mienu bi aka ho ennem yare bi infection bi e wo so say di 5 years kra actually at 2 weeks acha na wotwe mienu ni nyina bewu ekuru na aye ho kuru na atoto so afon a ketekete ebepaja ahoden bebam your number na 0244 88 64 37 0244 88 64 37 mini ba obi hwe na wotwe we mu ase release be by the rate at which baby a yedri emabunu no sede ye nya asikyire yade no mojabro so no na ye ba ye nyina ne se ohwe yeduane ya yedi no enemre mu a ya na ye pe ententem de no fast food yedidi wie nso a yedidi ya na yakoda kane no ne ye nananum didi anadwo be se 12 okra obedi fufu but wonum nuane no sede na heba enru ye habana na yedidi no enti eno nso sayade the last time obi kredi ebunabunu nkwan on kai obi kredi no kra no ma se na befo we hunu ye the chemicals no wan hwe ya wokoto no wanya yare enti ama esikyire yade ne mojabro so no sisi ano obi wo be 25 years no wanya diabetes mfi aduonu no 31 years no wanya diabetes ebasa enye se obi na ato yare na ma na emom ye didie ne enom sa wo hwe na wo asikyire yade anase mojabro so a utu anamon na oba Dawude Ba Hospital a ye be manage bibia ma o kama okay ebia na asikyire yade nti obo a wo hwe fa che ekuro bi danenan versus infiency and diabetes
enko oba Dawuda Bar Hospital diabetes amakuro oba ye be treat ekuro no bewu entempa wodwonso ntentem obu a edura nadwo a wodwonso pa wodwonso bebre kakra na dwonso de no kakra na ne blood anayema oba Dawuda Bar Hospital na se diabetes no na ema wodwonso ntentem eduru ba bi nso a mema na famu no aya na ne prostrate no diabetes nitimi how prostrate Johnson otese Johnson de no obi hwe otese Johnson de no nso okogina obechim a kakra bi na beba okay de aka no nso ya acid ense say ka blood anim eno na se toa so cha ne ye kwhye catheter na obi a yehye ne catheter bi oni ne di nko obeka kire say wo ye bema abompa ye say ye mfa catheter nshawda rubber na ye de tum no ye de to bema no ono mo kire hawa o mo kumu a na emotionally nso baby a wokobia na okura o container se bi wodun so ebefebo areho bema bia sha o catheter ya sha rubber o prostrate no am ya sha o catheter brother with the Bar Hospital okay e be treat ni yi catheter no se o prostrate ni mu abie ana ekru na abamu a ye bemu adru sa ha woni nyina be free ho o dwun so a wa be freely free obi dwun so a menua ba o te ho ade obo hu an se bi ne ho asei oba Dawuda Bar Hospital Dr. Dawuda be treating eyawo a mema na sisi e pagya e wo Dawuda Bar Hospital e ma no nso se doctor apa ho enni gisem a wa aware mu so ne be ma betena emfinhia bebre na awo nti ama asundue ne fie eba sa won se wonom ne nkuma afo na nsem bebre menua ba obi ne kunu asifie ensem a ye na esisi e de banyina fa bi no obi a wontimi nkyere mu saa bare fa bi free awo afam ema bebrebre wa aware ase one ne kran agapade bata awo ho nsemu nti ye gi be ma na ma oba afoforo sa oba na hwe omra Dawuda Bar Hospital okay afa nya be ma bia nso na etime nyem oba emfa won ne se wutimi ne ne hie mu ho oden won pa so da bi ebia na onkwamo ni ni ahoden ebia na dodo esese wunya at least the minimum esese wunya eye at least 15 million eko enti yang hwe ne se wo be 10 million ana wo be 1,500 oni ne onu oba wo yire be hie mu a awo nyinsen bi ampiem enti mema na edu ba bi e de hye ma no enti na Dawuda Bar Hospital yesi edu awo so a ona o partner ne mra ukunu ana se be ma na wona ti oba na wona ne temo mi no mra na yenhwe o ye be ma na nkwamo na ho den wo foma ye be boost ama naturally o de to mu apa obi timi ba o se doctor esi e de to asododo enti menya aduro bi a betwetwe ntemu kakra okay dua ma yaresa ye de domo ana ye de achew obi ana wechi hospitals abre obi ye ka se waton ne japade ye san yare enti bara o hwe osu omra Dawuda Bar Hospital emma won kwe oba bi o enkwe yes enye mema nkwa na won kwe oba bi wa wetia awo no wape bia doctor catching so henia but o kan o nyini Dawuda Bar Hospital last week Wednesday yenua ba bi by na oba o say the first day o call your doctor catching and say o henia o say doctor na say na be ma oba nso kwenya henia ye but the na nyame adom bibi aye kama are you okay be ma nso a ye o say ye kweye o surgery enkwe no ebi e wono ebi ana ya ye o surgery ni pain but asan asane aba oba Dawuda Bar Hospital enkwe no ye nye surgery ya we ha obia no de bride so krapa Metro FM ho say ye also 12 years obi anya also mfie dumi no ene otwimako de kakaduro fra edi sign Dawuda Bar Hospital also ma so ati abra ya wedwo so krapa obesi KGT afa edwo so ka na catch meet ne se obi so krapa Metro FM building name abrosan no go fella station your number na is 0244 88 64 37 0244 88 64 37 Vodani is 0201 681 717 0201 681 717 Dawuda Bar Hospital
ɔsi dua ma yaresa yampani ampa sɛ dua ɛma yaresa Dr. Dawood nyame enhyira mo canopy ne deɛ sɛ deɛ wɔn mu si pa besi canopy osi nso ahomakye na wohona ayɛ dene woware baa miɛnsa na nane a no wɔkɔ w'anim yɛkyi aborɔfoɔ nyinaa yɛkyeakyea mo papaapa Dr. Dawood nyame enhyira wo yɛgu so ane Abigail Champong esi nkonnwa so wɔde sika bɔ nkwan dɛ atwi tɔ achi nkosua banku ni ade saa de bia ma be mai dia pai ni nua fe de be ma no ama ne nsa asi fam de ba ya wo mo mpana twe no emuti ya ene wo ba yi wa ha se wo da ne ka no ye ba na ye ba be chem na ya we de fast ye mfa ngom mi ankasa me dofo bi ene eye na woda ana oda so no nana ama ampoma abedi formerly of Insra FM multimedia ene na woda last year sabre na adaje ni poso ele de oni Ghana akodi Amsterdam ti woboga birthday no chese hwa na ebedi no afon so a nana nyame hira wo papa nipa bia wo bom paye a na sa wo padamfo a no padamfo bi sei e wo abrabom from being a senior baya me mentor baya bestie ne aye nuanom etina na nyame hira ha ye kwan ho men kan sem bebre sretwe dia mpo e ma wo se afesa bre na chese enkonimdie ni adansedie no aye bebre happy birthday nana ama ampoma abedi Insha FM na odi ne dwuma na de Amsterdam na nyame de na koduru abi yentoa enkomo no eso enti wo si bema no empra na wone no atwe wo hia ne wai yen hya se emfiri ho wo hia no na wo ye den na enua ya na no so gu super fa ye hya se efiri ho me pa chao baby me hia ne se me ne obi fafuro e okumase ya ti nipa ni tu kwa abrochire enti mama kodi mi mama ho ti mi kwa wo ye no me nya abofra enti mama ka me mama ho ti mi frɛ bema no ka cha me se akra na ewe ntama ya na yere mita akwa na firi mu dia ene mentam baby entina mametam mame wo chei tini so me wakuma se na mitombo fruit timi sa akwa ya ne so na we sa akwato me sa no tina me mame nwia etoto nam ene ma no edi hu me to onu so hu me no ka che me se ene onu so kra so no onu obaby awale a one ne wu akra na ma se ma ni ja no akwa abrochire ama oba na ja na me se ne nyina eti kro ba akode ene ebetima tana ene enum ho ema me di hu no ti woni ne tu kwatena ya na wo ti wo fie no so tini fie na ya fie ni benti na me ni nyina nti efie ba ku ye titambe na asha ase adu sika no aduane ma no me pa cha enu de se bi ofri bush ba no ofre me se bi ebi ya no aduane kura ma mantem nti asai ti misra wo ntokoko bi mreme na makoto koko na machi nkosua ne pano na me da kwa akoma no ebi awia wa nkwa adwuma ebi o ene de me kon doto na mafufu eto na me de ko na me de akwa akoma no e woni fie na wo so na wo ya sa de na no ye ma sika fam de na no ye ma sika fam de eno de 1000 kula adentia ebachi no se enua no enkoye nti no enti mame mu se bia misika me dia mani nyina so asam me fon so enti dado oba beji sika wo so perform na kati me na me so sika ka me ho aya 3 me na so perform na me se ene se wo mpa na wo se fon na me se minisika bia so me ho biem enti ne mekọ kuma se me nua enso wa page me bia ma me se sport adwuma o ka jem se me mekọ a me ma be frefre me dodo to ma me nkọ to ma mi jaye na me se ebi metia me minisika me so na me tutu ma se jai enti ne agese me kọ a me nkla no enti dade no ma nkọ enti ma nkla ne se me be kumase na bibisa sa de enti na wo de okoda ho a no onyi sika no bi ma na so oni sika me pa cha eti wo ba ne ba bo so me nkro na wo se ne ma me ja ne ho kwa abroche ni nyina wo na na ahwa akra no me pa cha wa na na sa to aduane ma akra ne bi me ti me fa akra ne di mi ekoye fie ebi ana me ye canteen ma na ma me na ye canteen e wo Roma school ti ma me e de ma me na ekoba se me kwa wo ye me nya abofa na ma me ka krom o che enti o ma me ye canteen adwuma ti bi kwa akoye aduane kwa ya cha me de no ti me de ba fie na ne baba ya na o ma me jan ho no ene aba ma baako na me ti me de aduane na me de ablen kwa no madi me ti me be fa akora ekoye ni ti ekoye bia me ba ko to ante ma wo medu sa mble wo mfa me kwa nche de bia fo bi ba sa ena me se kwa me so de wanyini so wa mtinia na na o ye bibia nta kwa ne de no ni me so o ma me ne me
akran de no ni so maame de do fra me ne ma nti bi akran na makọ be ma akran na me ne no ekwa akwada akran ne eba no woni ma ba beda se me ba ma ho na akran ne me aba be de fi se de be me simi ya akran no ti akran ne ni ekeka amanim akran ne nim keka amanim ti wo hia no foforo no ma na o sha ase bisa uska na se oye ne sai mi wo hia me foforo ni mu na me ne tran be enu be service kula enti omu free bush ba no wasoma eso munkwa abi ho enkonkwaji na me se ti be no ma fa ne phone so wona asoma enipa asomasi ena o se amesira omu ha me dum ba ni sika nyamai sika fra kreba nso mind mi so do sika ti mi so no nyame se ni kwesa ho mo brand e bi wo me so ti wo ye no mi hwe de ba boys ni simi ye o makoye adwuma aba e bi anwum bi wo ko beto adwane adi enti ya wo nipa ne ba ya skanda phone so na me ko na makọ akoyi na me da amawo mti sana ekokọ ba ye ye to hwe a wo hwe hu se wo sa hu mobro no unsam go ye bi se wade a wo benya wo nya wo pekwan bi pe e de ma no nti da bia no obisa wo na wo so ama wotre wo msa wo so wo hu mobro de bata ama wotrim se be ma wo didi hu me pacha asa menini nyina free kro ba ko we na asa me ne wo ya kana na ne su kro mpete du ne ma bi kana de bi nka o ana wo mudi bonka se mu nyina ama wotrim da kra se obetima yo bibisa ama mitrim da etita na hu sa fe de be ma no odidi hu asa first no ne de we osimiti ani to free kuma se ba he no asa na asofu di asa nyame suma banimu enti ma me hu se nipa asoma si we de na adwan de aba fom si bia me ne tina ebe yeyi na ma me ne no etan ya udu sika ko shemu a te se ye yi aduane na wano ane to nchan ya sika botene waje ne kakra sa 1000 Ghana kan sika 10 million na facha ne ana me pacha ma se me to miniska me de ye adwumanti me hia me sika de aye adwuma wo hia on sika de aye adwuma na sika no wo de ma ne se be ma ne tie ne ho akere no na wo de ma no ana ma ne te ne ho ase se besia na wo bo no me pacha me kache wakache me se enwuane kwa wadi misika ebe mame eti wo ma ne tie ase se besia ti wande me busa ne se no agya se sika na waje afi woni me nudodo ena o se enha adwen da bi de mpesa beti ase ne se on sa ma ye ho ahomete ya ne mema ne te dia odo ne wom ne de ya de beyi wo mi sai kra o mi obi da ha misi madamfo bi sika bi ode ma me da ha na wa firi pe mo de ama no afa kodru ba bi na ankoyi a ene e beba boaboa no ase wode meka eta me bi sa se wo ma ne ti ase se ja sika we de e besia ne o makoyi a megema de me po acha me ka che ni se ska no ono ampo ne ka che me se enwia ne kwa wode misika ebe mame ene me ka che ni se ska nde me de kwa ya adwuma okuma na o ka che so enha adwen enwia ne kwa wode misika ebe mame enti enwia na anko ene mi firi ye kuro mo ba okuma se ene me ti se enwia ne kwa ti enwia ne kwa ya no ene ma mi kwa ye kuro no se ya ne enwia ne kwa ayeka enti wo twa foforo enti mi nya abato wode misika ebe mame enti de akoba ya no no ede na moja ye me pacha na de ase na me niska bia ofoni su bia fe no no ne nche niska bia mfiri wo emfa ma na me so me se kuta nkola e wo ho no mti sama ma na enyeyi ti me kura mpa me sa kwa kwa no oba afoforo ti me de enye entenase enti na me sa ba me sika na ehia me eni ti na me ko ase me kwa eti na wo ne yi be ma sare na ase ehina na motie mpasa so me pacha na mo motie mpasa so eti ni o man koye no na wo ba kuma ase na wo nya bi ma ne biem me pacha de bra na wo nya bi ma no osesan ya na me pacha de bi wansesan de sere no na otie ne sa na netia me pacha sa na netia eti wo ba kuma ase ekoye no e na ho so akofo oba afoforo me kwa no oba netia e wo fie wo ba ye di science na wo sa ko achi o me pacha me ba me di ba busun ba me nsan na me ko na montam te san oh me ba kuma se de ofrem just one day pen on Sunday credit 5 cd go me phone so no ano no wan frɛ obiem wan frɛ me biem na wo so mfrɛ no me so man frɛ ni biem ai sɛ wa na wo ba no aboti mpo sɛ be ma no mo anto de ni jai efi sɛ ebe me no ti da bia me na me diska ma me so na me sika ni nyina asa e wo phone so nti na ebi nso mfiri ni nchai emmele me ena na me so no me ma me wo ho na me ma ne sa wo ho ti sa me ma amepa adwuma bi anya na enkoye ena ma me di nti me nya adwuma kra sɛ me kra ne sɛ me ba o so ma me ma sport adwuma me ma be frɛ nti no o ma me ma enti da de ma ko nti o de kwato ma me bi anu sɛ ananse no ase me ne na setena mu no wanti ase bi okra na me ba no ho a ebi anadwo be eyi ansa na ma ba nti ma me nim sa me ena me sɛ enye sa
na me ankasa na me pese me ko kumase na me ko a oso ma me nko enu nti na me pese mesi me ko ne nche bi mu eti e kire ya ukọ ya kwato se oni oba wo ho no na mo jai na mo se ka bo mu anase wa be ya adwuma na wo se kwa hwehwe be ma na me ti pa cha na mi sika nti na me ko se okay ti wan kwasa woni ne kwatwempena ukọ se ukọ dan wo ka ana kwa wo ka de asem kire wo na me ko na wo ka kire me se minya abotere na edwana wotwa ende eno no anyeye eno no anyeye nti no wotwa foforo nti nkofo bi diska eba timi ntwai timi ko ha no pa be no nso afi megina tentene sa akonya kro ma mi bi antena so megina tentene so ma me na frem se bi bra betena se megina tentene sa be 1 o'clock na mi gina ho no no so ti sabe na ugina ho ama ne bo one ai na mi gina ho no one nto sika ema me na ono so ti nwurum na me so mi gina wiem na ono ne ti wo ti sofo ne be se twam no wo hwe de wi a me bo se me fa mi gina ono a na wo frem se bi adan na me cheche me nyina ache no se bi wo de nya bote kofi anwumre bla ti mi ko ofie sofo no ho anwumre na fa ne sofo adu ti mi ko ne wo no se na se pa na sale wo bo be ma sei ene nti de wada ya wono no ti wo de kokuma se mia mene ne kwa kasa na ma ju sika de ayede e de amaw e na sofo ne kan na metie na me ba kuma se enti wo na sofo na frɛ me wo se bi makoho no amfa ama me e wo na afro se bi makoho amfa ama me enti edidi ma na sofo ne frɛ me se bi se wanti mi nkoho biem enti de akwa bi a me fa so bi a magi me sika no ti na me hwɛ sofo ne mpoko ho no ko ba fafo kura busa me se ebi anya abote bi ase ana ti sei enasi nkotwa na yi otwa no 1 million na 2 million kra na kotwa sika ne wi ni Canada say one nche waji Canada say me pa cha 1 year ni afi mo ani me pa cha ana wo ha wa na dwonso obetua me pa cha me obetua oje ne sense waji bo mu ana say anya mbom 1 million 3 million 2 million sa nto oje ne sense calculation wo ya ne say na unya 1000 no me pa cha e wo ma no abeje 1 million enti edi be 3 days e mo kobushia no abeje 3 million edia ya no abeji 1 million to wanyi mom waje ni kakran sa ya na de san da ho na waje na de san da ho o me pa tese me na Canada me phone so Canada phone so nti Canada me phone so me ni se Canada da to waje Canada nya ma ni sa efri me ti e ka 3 million last na obusa me se o pe 4 million me so sika na aka me phone so nya ya 3 million e no so nko pe 4 million e na de ama wo mu e na me se me sika aka nyina no e no sika me nya 1 million bia o ba bia nso so na me si da bi me ni ba bia me kwaje me kope 1 million e de aso so 3 million na waji 3 million ne sa okay nti atona utwi ma ne de ne nkwa na ye ne de wo de che eno de me de che e to ne type kura wa ma bi da me pa cha ade ode ma me just 1 million de ko bo mi ti eno nkwa na ode ma me wona ne tena ye mo time fie be say o me pa cha na me ka 2022 mu wona ye temvan say 1 year ni 1 year mu ani me pa cha okay sani anshada nche bia sa nti enya hwe e na wo de ode busika ye nkwan ya no e ma 1 million ko bo ni tie ya asemo ye dofo bi ese our 2 single rooms self contained a apartment a wode ma han eti mu amwo kumase na mo ye adwumayefo a mo pe apartment kama 2 rooms self contained apartment kama Kenya Asia Brim ene dan no ewo wo de mahan ubenya kitchen kama wankasa toilet and bath bibia ehjem ensuo ne nkane ada bia esiso baabia edan ne wono so anase fie ne wono eho ye kama pa bambo ho asem ene bibia eye kama unika wo mreka ho enam se location no eye kama etu wo kumase yanko ade a na wo pedan a ebi da Kenya Asia Abrim wo mo ede mahan a ebo ne da fom bomoden na frame 0542 62 5999 0542 62 5999 Saji Vodafone eka ho 0202 94 62 27 0202 94 62 27 0202 94 6227 a single room self-contained wankasa wo jade ene toilet and bath bibia shem location no kama
womode mahan e wo Kumasi Kenya si abrem enti number no bomode afre na wani je ho nko ade akọ na ani fieru ankoka ho asem Diamond insecticide spray and coil bomode apabi ne fa hye tontom entefre ne mo anketenkete omo etu ne omo wiawia ne nyina fa ehye wo mo ase spray no e ma wo wansi e ma wo etipaye e ma wo kata bia esanso ejanka papa e wo dem sa pepepe e na coil no etie ano nam ni hwa no eda nso yetime so si dem eda ho don hwere du mienu ma ade eche we a enkofa tipaye bia emre yen wo mo coil ne nko a e na hyemu mako edu mienu e wa adakam ti wo yitone a emfaso ne do so pa ye fra no Diamond insecticide spray and then a coil head office no e wo Accra Tudu enti anu abomoden na chese wo so afra tufo no momfrem na monye bi e wo abomere mum 0592 185548 0592 185548 ya say e benya eja sare kwadwa sare na ne nakasa ne ebusan sa de ntino ba de ni sika no aduane ama wa bo nkwande na esoso odi oba no ahu odi watafre na adwene waje ni sika tazen Ghana eti ebebisa ne nkyeremu e wo ho no akasa e de be mayen sankofa natural spices bibia e natural bo mode ape bi oba pepper bia no e no aduane e ma dodo na wasem pe spices na mse spices na e wodwa so no tade no aduane a wo he ba obekunku no e be ma ahun udi puna no wan hwe ya ne bema no na udi kunu anisa eno nti sankofa natural spices any spices abadwa so a ema na kane no na wo mo spices ni nyina ene wo bia tumi ede bi ye aduane na msa no de esuru wisa efom wisa nketenkete prekese ena wo mo de aye bibia ye natural boy ho ban pa nkofa koma hwehwem ni pressure bia emra ye ya didi yie ene de ahodi ni ba bia eti waduane de mu no hwehunu se wo de sankofa natural spices ebeka aduane no hom aduane no ba ye de no asan so afamu ahoden 0555 603143 0555 603143 ye ko Piwak natural na ya ko nom 3P garlic mixture 3P garlic mixture nana kuna du akwa ba ama mejo so pa se bibia boko de e se we me ba ubo ba ko bia betua wo de ya 3P garlic mixture garlic ni ya me de papa and I heard diabetes 3P on say ama ye dada sitinem no hu aya na obi adwen ne se udi asikyira na be mu anya asikyire yade ama ene ye manipa hu se ente saada se mi di asikyire wo benya asikyire yade o enya asikyire aduane a ye di no eno na ma ye asikyire yade okay yes eti di pesa wo hwe wadidi yie na wo hwe bere wo se wodi bedidi yie enti ene hu nkomo ne ye ba bebo okay ye hwe diabetes 3P garlic mixture ade bia ka ho asem ede kire wo no enne so eye da foforo anyame ede adum ye ne wo kasa simedupe mesrew se wonyi wa fidie no emfiri ha na obeti ya so pemu esanse enne ye won sempi no a ene ye beka a kire wo ene ye kasa fa diabetes ho esiche yade ho na diabetes yade ya bone pa ene diabetes nti ye twa obi nan esiche yade nti ene obi ani efra esiche yade nti ene be ma bi ne ho adwodwo ene wo baabi oni atenkampo e wo mpam ni nyina eye esiche yade baako ya ebe nipa so a won hwe yi a ebe ku frede ebe ba wiase wani a wogi wo wiase nyina no se enipa de wote ho a e wo so hu se wote ase enti wani ebeje no diabetes nti obehye demu asu Mamenfa ye number no emaw edura me ne wo kan ho asema hwia yi eye 3P garlic mixture je number ne fred Dr. Sisia ma moya rese no nche se 3P entumi ensaw ya de entu de obeyan sa wo fred doctor kache doctor say wo diabetes ena diabetes no kran koda nche no e bia obu nsa wo haw asma ewa haw oba wayase ye wo ya abra wo bu nsa bema wo no oba ehyiemu a wote yaw wo bema mu wo hono na sensansan bi egu bema no ho wo hono na se waye dududu wo ye ho hwea enye yie wo hono na wo bofuno na wo yem sanfro osa ebetumi ayewsa wo na wo na ase atatai wo hono na onsa emma no wo hu de wonya wo ho we nyina ye niema hodo a 3P garlic mixture onum bia ebetu ase e de amount to the fred doctor ene e kasa for diabetes ho eye wo no wanya diabetes ana wo nua bi na enya ana wo dofo bi na enya diabetes francis na doctor ene uni nkomo emfa wo ye riensi
wode oyawie sie a unya no aduru ena yenso nya afi na abeka won asema kire ye ame akobo obi amane ye nipa we frɛ wo sese gise wo waka kire yen se yemmo na nya adanse abra wanya yaresa emma nipa ehunu de 3p garlic mixture etumi eye ye number no eye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kaise eduro no eye 3p garlic mixture ene ye hwe diabetes ebede no hu se wonya asiche yade oba hu se wonya asiche yade a ama hu se yete ye ebia oba start program unum nsuo obetena so nhye dem feel se sukwam de ba obi a wonya asiche yade no onum nsuo within be 5 minutes ne sukwam saade no onum biemu a enti saa nipa no wanhwe yi a gallon bed de wo ho obenum ansa na ade achi e wo mu se ensuo num bebrebe eye ba se wonya diabetes a eboro so eti unum nsuo bo se wo minimu aye dry unum nsuo kakra na minimu aye dry ti se wa hya se hu saa ne mani bi unum nsuo nsukom saade unum nsuo nsukom saade wa chese diabetes ebo nkaye obi nso dwonso ntentem wako hospital wako cheke unya adwunso mu yade unya nam yade bia enso da bia wo dwonso ntentem anadwo betumi adwonso be empredu ansa na ade achi je diabetes ebo nkaye dwonso de nka benya se wo koda na wako akwadwonso obi kura enso re nwonso akopen se ade ebechi ena obi nso ho no mu adasio no abedwonso baako bi na se ayemienu obi nso de ni TikTok eteswa na dwonso de no ni TikTok eteswa ntina adwebe nse bi wanya dwonso mu yade obekwa akohwe no doctor beka agense bibia se ni ho chese diabetes ena eye wo sa no obi nso wanya diabetes se wonya esiche yade a ade atwawa ekuro ni nguda diabetes ekuro yes enguda won hwe ya se ye wonsa ye betwa wonsa ato atwene se ye wona ye betwa wona ato atwene edi se bibia ye wakoa ekuro ni ntumi nguda diabetes ena ebo nkaye no afọ obi nso ho no mo a kane ne wo hwa ade ohun ne yie obi frɛ kire ba ohun ne kama be fremre kakra ni no obi frɛ kire ba ohun ne yie eni so ahyase ne wisi diabetes na ebo nkaye no afọ obi nso ho no mo a meka sei da bia se obeda asore na pon na poso na ni hojo da bia ne ho ye ne mmere ase wono de aduane wo wiase nyina kra wo ni bi da diabetes na ebo nkaye no obi ono didi ja na kom saade no tu se fufu a wawie wo so de ya wo se asemi ni di kom saade mi o diabetes na ebo nkaye no kanipa de odidi anopa ka ji se che kakra ba awie mu wansa saate se ekom do bo obi ono didi 8 ebo 9 na kom saade no 10 na kom saade no tinipa no aduane se na be ma no a enso no na nim de ya o didi pa so no wo fon diabetes ebon kaya sane yes enti obi won ma wo so ate se hwi woni ma de kura waye wa won course slimming course wodi di pass so te na eti de bia na wo menase na ebo se kim esiche yade e na ebon kaya no sa ne ma mi kan nyina se wo hunu bia gi number Francis Sia na doctor na oni nkombo ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 edra me kan form we wie eye 3p garlic mixture se wonya bi na se wono mu asa ne ma mi kan nyina no ebejai because 3p garlic mixture eye moja mu adwuma eye ntini mu adwuma eye akoma ho adwuma entini ma be ma saade yakoso woni padue mu no 3p garlic mixture ebesi ano se ntini mu na asisi ena se moja ntimi ntwimfem se ntini mu asisi se esrade se moja bi na ademu a onum 3p a ebetwa fa wontini num na entini mu ada ho eye wakoma ena wanya problem wo ho pressure e de diabetes ba diabetes nso e de pressure eba desire re mienu hwe ne yie pa na ba akwa nkofa ba akwa amre se wonya pressure eye higher se obenya diabetes wonya diabetes a eye higher se obenya pressure desire wa mienu die ye ka ho asema eye atie ne yie enti akoma no nso so se obenya pressure akoma na kofa de ba because akoma ne pompi moja no na se moja na ntimi antwi amfa entini mu a kire se ebesa abo akogu akoma ne ho wani so bebriu na etwa wahwe 3p garlic mixture ebeye ntini mu adwuma ya akoma ho adwuma na ye moja mu nso adwuma na wonim diabetes aye ka ho asem no eye moja mu na hya ase efiri o won say ka cha say enye si kire ene ma nipanya diabetes
gye number na menka deɛ ɛma nipa nya diabetes nkyerɛw number no yɛ 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kae sɛ aduro a me ne wo ka ho asɛm awie yi ɛyɛ 3p garlic mixture aduro deɛ mpɛ ne sɛ wobɛtɔ na waanom na aduane a yɛdi biara no ama sugar wom aduane bi yɛdi biara sugar wom na nyankopɔn yɛ nipa sɛ aduane na wodie no sugar na ɛwɔ mu no ɛnna ɛma wo ahoɔden sɛ wote yɛ sɛ sugar ni wo mogya mu a nka wontumi nante sɛ sugar ni wo cells mu a nka wontumi nkasa nka bo sɛ obi so mu a na wadwira gu fam eti sɛ obi ɛte na oni di the whole day a ayɛ ahwɛ sɛ nipa no ɔyɛ bo sɛ wayɛ ho ya wayɛ basa wayɛ bibibi ba onya aduane di ya no even facial expression kora no ɛsesa enti aduane na yɛdi no yɛnya bibi yɛfrɛ no sɛ sugar ɛfiri mu aduane biara sɛ sugar ne koduru wo mogya mu a na yɛ glucose ɛda ne glucose a ɛwɔ mogya no mu enti wɔdedi awie na saa glucose ne kɔ mogya no mu no yɛwɔ bibi yɛfrɛ no sɛ pancreas yɛ tan ne wɔ nipadua no mu no ɛpu nkwamoa bi yɛfrɛ no sɛ insulin ɛbɛgu mogya no mu na abɛtwe saa sugar no na akyɛ ama nipadua no nyinaa akyɛ ama ho akwaa no baabi bɛkɔ w'ani so w'adwene mu wɔ nsa wɔ nan wɔ sisi baabi a enti sɛ wobɛnya diabetes a kyerɛ sɛ saa wɔ pancreas no ɛntumi ampu insulin nsuo no amatwe sugar no ɛmfiri wo mogya mu te aduane bi a wobɛdi bia na sikyɛ ne kɔtaa wo mogya no mu ɛtaa faako to bɛkɔ hospital doctor bɛka kyerɛ sɛ wanya sikyɛ yadeɛ ɛti nyɛ sugar yɛdi ɛna ma yɛ sikyɛ yadeɛ na mmom aduane no a yɛdi no ankasa ɛna ma yɛ sikyɛ yadeɛ abra insulin na mɛwura wo mogya no mu antwe sugar na glucose no ankyɛ ma wo nipadua no afei kakra bɛka na ɔde ama yɛ brɛboɔ no na brɛboɔ no ɛpu no nkakra ɛde ama nipadua no enti ɛwɔ sɛ aberɛ biara saa na ɛyɛ enti nipa bɛnya diabetes a ɛnima mmienu deɛ di kan ne tan no ɛntumi mpu saa nsuo ne mma mogya no mu nti sugar ne taa mogya no mu deɛ ɛtɔ so mmienu ɛpu ba ɛnso mogya no ne nkwammɔ no ntumi nsom ɛma ne nyɛ adwuma no enti wobɛkɔ hospital yɛ sɛ woanya diabetes deɛ bɛma saa de no akɔ akɔbɛnie obi a wonom nsa bebrebe ɛtumi yɛ wo saa obi a wodidi anadwo banku fufuo anadwo dasuo mu ɛberɛ na wodidi no wonyɛ exercise bia ɔkɔtim faako sɛ tɛm na wada enti ahoɔden na ɛwɔ sɛ nipadua no nya ne kɔba na ɛtumi bɛfa saa sugar ne kyɛma nipadua no ɔnya enti aduane no bɛtaa faako wobɛnya diabetes afa obi a wanyini nso obi won ma wanyini a ɔte akonnwa mu saa mfifire bia nte no ɔnyɛ exercise to won no so mfa mo kosi awie mu na awia nhye ne kakra na mfifire nte no na onya energy enti saa ne ma wanyina na manipa enya esiche yade enti enye sugar edura me kanfo ne aba ɛyɛ 3p garlic mixture okay because say ye mogya mu adwuma nti no wodidi na sa wonum 3p a ebetwia fa mogya num ebeboa wo tan no ama apu saa insulin no eti so obi wo diabetes a ɛyɛ abusa ne sɛ wokɔ hospital ɛyɛ doctor ma wo deɛ ɔbɛka kyerɛ sɛ yɛsesɛsɛ deɛ menwɔ insulin paneɛ artificial yɛdeɛ no gu wo nipadua no mu na akɔakɔyɛ saa adwuma no a na nka nyankopɔn ahyɛ sɛ wo pancreas no ɛnyɛ mfama obi a wɔ insulin paneɛ 15 years ne diabetes ne nkɔe nom 3p garlic mixture ɛnyɛ mogya no mu adwuma na ɛmmoa wo nkwamoa ne ɛntini no because sɛ hormones no pancreas ne pu na sentimi antwi amfa ntini mu a enko mogya no entinum 3p na emwa me ma wadro we se wonya diabetes ya koto 3p garlic mixture wonya 3p garlic mixture penyenya wonya nyenya na wape onwono e de aka ho na wapa kekedo te 7 nsa kokromuti blend ni nyina fra fa nsuo cup mfinfin o blend wie so ne so wie a oto 3p kan wa fra ne enche o se de obeye no a wo be no be 3p na be 2 diabetes na se kra e de ama je number no ye de yanko twetwe no AC fra doctor diabetes ya de bone wan hwe yi a be ma wani gie ato nsuo mu number no ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 uwo kuma se ha bo wura kwale na keba Dani Heba, Kriske Heba,
Hofo enko Albert Sam takrade eye AA Mensa Koforidua eye Gabson Pharmacy wa Mumuni Away Enterprise ewo ho Okotema Community 5 Little George ewo ho Madina eye Health Alert Clinic Kings Walk Kof Sam ene Angel Heba ewo Accra Okanshi kai se 3P garlic mixture eduro bi a wonum bia no obetumi anum 3P edi aka ho wonum we anopa no wadidi edi 15 minutes ya na wanum 3P number ni 0248 92 88 24 0248 92 88 24 3P garlic mixture nyame boada sene ye no besehia nana kuna du yi adom nyame enhra wo papa 3P garlic mixture droma nwa so hye ne so sa garlic ahye so de na eda ho ewo glass to ahwe a ebepai etuto utobia na wabomode na odi asi baabi kama kwami tuga ewa sante achem algo o hwedwumadie panti agofo enchia ye de mamopa kwame mechacha awiei Kovi organic tiger nut powder ewo dwaso bomode a na epebi eye atadwe a woni mo ya ena womo ayama blende ne kama womo ayam ena kyerese womo package se odasani bia mpabi ye mfanka ye nuane a ye die no se ye koko anase ensuo nuane ne ho na ye ni nam se ebeboa ye matadwe nuane no ahodo atwede ampode ahyem no wo so anya bi ewo nipaduam wo benya vitamins A B1 B6 and C minerals wo benya calcium iron ena fe potassium zinc ne sodium nyina ayemuma atadwe de so wonfa so de pa eboa ema ne mema ema wakono nkate no tibi giregia ne naso kama were de wo ya pemfo wo makora no fu a enam say ya atadwe krogia bibi fufuro bia emfra no wo so betimi edibi ya afaka waduane ho kokko ne nkwan aduane ho na di nyesa so ensuo de na wasabi ede afra no pa ne anwumre ebebo papa ne nyina every premium nutrition limited baby awo bia wo de frɛ na wo mo nkere baby a wo benya Kovi organic tiger nut powder no wonya bi atom 0200 777 277 0200 777-277. Na Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. Wonti wama krani ma papa ede free Germany, Canada, Spain, US and Crawford so wama de abrochira ba Ghana. Eba ne bed sheet de fa hotels monko ho na monko pe bi ento afei wallpaper side siesie ye demo sa wo bie TV studio, FM studio, office wo ba bia wo bia wo pe wallpaper sa efe colors ejana na so Alaska Star Enterprise. Ena ma obi ato wo benya TV strips light, airpods chemicals, blunt curtains, any original curtains bar, any money dear doshon, to 4 ya monko hona monko to be. Uo kumasi dum, Mrs. Anoche Plaza, Wamo Elho, and cry to do, and a face circle in Alaska Star Enterprise, Wamo Elho to fono, ya na mo friend, margin to 4 boom, 0554 114878, 0554 114878. Ofrepe Alaska Star Enterprise, Ghana's #1 original wallpaper center. And penning for ebeje o show. Nanakia, mobile na mobem na yeguswa rese. Yebenya bema kwadwa sare na ye no atwe enkomo na mi bisa se wona na twempra no na busuafo wo mu bi na mo nimu Pacho na make say na me maame no na maame abekumase me ka se ono na busuafo no mo nimu o maame de onim etika wo bo anyina na maame na ni twia maame ni nim eti bra eba se watwe na waye enkaden a wotwe a wonsanka wonsike wakọ na maame ho akọbọ na mane amako maame no maame kan se maame so wayale no kan se nya so wayale a wontimi nkọ baabi a nka wotwe misika no kra maame dada okay yare se ebenya akwadwo no no ankasa abayi ne ho no we de on shada nka na omo ne charge kese bia yo na na kwa we de modama momre ma na ebe so de ntem nam se wo se Black Stars enchakura no me nsabrem agudie mu asofo no betena se na chese commentary de mu ode wo mo de abesom ye no ntia na ye time no ene no me nsa pepepe na chese ya sode enkonwa som na se ne Black Stars me de minimum mom ne omo bono na hene fo keka Central Republic there papa ene wa bana se waka Central Republic ne there omo de se abasha wo Central Republic there Central African Republic
Central African Republic. Madane no ba sama ya de. Why there? Nana kwaba. Bibia boko de. Ya de radia se papa. Wanya kwadwo. Yo, enti kwadwo ba na. Oh, mo de mo tena se kwadwo ba de ai bedi nkomo nti wo de fani wo meet kokura wonyi ne ho an okay. Kwadwo ba ko de. Yo, where they said they will cast a winning brano, Brekunami in the show. Ye quite straight. Oba Abigail champion, so what in a car, 1,000 Ghana, or Genesika, where the Titia. One year say. Oh, the castle is second one and the chatro. By Sicano, the could be so maybe or the crew bombers also. So many pronominal could be, you know. Yeah, too many moon, not a normal short. Southern's no, and again, friend. Ana mejis karo efin ho time ni ni pano adwuma no edu se enmiana ye ho adwuma program obada ye pia karo na ono ni din ana ye dia ye ayini to so ono begina obejis karo ba me friend on funny phone kada times me ni nyina na won pesa so no so obakuma me friend na wan fa nti be ba skali tia no asem no kodi pesa so na metu hene ho because omo na dia ginam ema woman no musika bedi di mono na wasi etua edu na kwa ni betuturu video no de police for anti robbers kama ebe cheme etutu ni machines nyina Africa no mu ana omo de be kuma central police station won ye kwa yamla mu ya se police for mpani no eja ya kwa ni machines ni nyina ama e kada beto kro no ebeda kro no mu no meme na me lidi adwuma no wo ma ye se wo mu ntu e fa wiani ade ni nyina na e ka ne beto me so am guso e se me no kasa me da gusu tua e ti ka no bi ka se wo fa di tena che but ye guso aye adwuma ye tua karo e de betua ni sika ma no aba na betua sika ne de ama no be me na da bai ame le facho e bre de mi timi en sebre na ne wa de se sika no wontua na che se wodi ebi mu ka na wa yan hyehyɛ se wotua bia obai se wa wonim se wo hia no o hyada anya adwuma bia wonu akọ se kakra wo ho nyina wode abo akọ homa ma wadi a no wasa gigi bia obai kuma se wa ma ne sansa papa wo yan santroni o kasa nya obotre wode dia na abo akọ homa ma ho na no masam na me kan yi o nya me masam me kokoro na onye wana na no dia ni memedi abo akọ homa memedi sai me kokoro mi sana me ya adwuma obi a me ya adwuma de ere na oba na ko ba akọ homa memedi no masam ye busa we se wasesika ni nyina wode anu aduane amodi ema kakra ka so wadi de akopa inua se woni hwe enu kro bi anim a wode sika ba no aduane amamedi eye ni sika ni agere koya wasi wo twito na wo chinkosua bankunum eni ade wono aduane na wodi moto abefa ni ade enu kro bi anim me di moto abefa aduane no wo no fie na ya adwuma no ya wo ma e ma no omo ya aduane ma eja sale yes me pa cha o je fidie no so ka cha me say me fa me sika no aduane ma wuni na me tie na wo don pay me free akra ba ya na wo ma me no aduane ma poku beji si moto so da no ana bia wo twa me ka mi wo twa na wo free bush ba na me say bi ga me didi na me twa ko so na me to kokoma no sika no twa ma me de na wo to kokoma me je say kan no kuro kanu kwa benya kupon tia mesenya kupon osuru wo hwe me wo de sense ni nya me sifa na me taze na ne da me phone so die me di me sika so on tia sika no nya botradu sika be ma eti da be na me busada be na me ni sika animu ya batment me nsha na me se me nya me sika me di me sika ya adwuma ti me nya me sika ana me se da be me se me di me sika eja so me se me di me sika wai me se me di me se da be o de hye me da me di me sika me ti animu ya di sika ana me se animu ya da be animu da be eno de utimi kasa se me fa ncha me sa utimi kasa se me fa ncha me se hye me da se na watwe se hye me da en kasa ni animu ya Mintu sheda. What me sheda yesai? Animu ya di sika me se animu ya se na watwe na madam eja sale sike why wadwene se wontua na me se wan ye no ma wan ye nie ade
friend say o friend fidie ni so kamemfa asa kamfa eja sare ye abiga nya botre eja sare ho ye ni ati he obi adeka Ghana ban kura obi adeka na emomo ne de hihye egu akwam se ebia na watwe bie no ana se me ba sikano ejuma ni yakoye no ejuma no na Abigail wase wodi na ya nkrata bi na wofra sa besensan wa nkwa nkwa enkra wodi medina ya de ofra me da bai wo fra me da bai so di medina ya nkrata e de be nkrata na di medina ya wa kwatira fidie ni so da bi me se jasal enkrata be na so di medina ya me be kuma se do fra me ani so to credit 5 cedi egu fu so fra me no ano no da be na fra me so di medina ya nkrata wo fra me da bai se me na wo kan kura wate wo nya no ko fra ba ko kura jasal wo kan kula won kan kura ba kokura ase ni emi enu nyanyankopon wo hwe ye osuru wo de beto so wakati no wakaite me wakaite ye na yesa wa na adwese sika no wontua wa na adwese wodi de wura ba yi so wan ye no enka 1 million kwa na o ma me kwa kanyam sa dabi eja sare sika no watua sika no de wo batua ye ndi oba sika ayi sa abiga nya botre wo de nya botre sika no de eja sare yesra wo batua wakati kwa no ba sika no batua ye mu oba kwase ensiase sa wafo oba ya no aduane amodi ni ade a wose no kwa de ahyengu ahu eto nyina ahu eto kra ma dodo na akra nya obi a nim twi watwi to nyina amodi woso ono amo na wate amodi si moto so ni ade a abi wo de pejamo ahu pejamo ye ni ade ahu dabi eja sare ye mu ba kwase ensiase sa dabi ye ni pasa nipa boawo a emane enye te sase sabe nipa nti wo de 1000 de jasare obi a wo pai nua pa de 1000 de enye ska bia na kwia ska de jasare betua wo betua ma me shase free hwa jasare asem a wo beka aye na minim se wo twa ne ti amaye se wo betua nko ade a me se wo ba sika ye ni ye tafre ho odi free na kuma me se we dia me de cha wo de odi a chew eno de wo ye de ya wo de a chew on ka ho asem na de wo se wo de to bibi na me de be ma wo no eye 1 cedi kura wo ba tro gu ni buku mu ya beje eno die eno de me nkohye bo ka se ene me 200 cedis fa cheme na wo hu nse mi wo bi da ho me de chew na de wo bo bosia eno de ye ma ye beje eno die wo ye dai wo wura nsuo mu ko ba ye beje wo kura ne wa ye lucky se de no wo siki kaba no ye from si awrade so ababa wa ikumai o de ba jewu oba ye wo kotere da kale ba ho naka se de na kumai si hiri ba no meti wo nyinam si ye awrade so ababa wa yakumai awrade so ababa wa yakumai na nya sa wo de ba je eja sa de sesi ye because se de wo kan ama se wo betua sika ya ade ye na ne se mame empan na so na mame tweni na mame duane di awrade yesu wade na wutiri mu ode nsa na to twi so enye easy o to kra ma dodo na akwa nyo bia ne ntwi wachiri ebi nim twi na abobba pose ya nti omu ntumi nye nti omu nye nti wo ba utimi twi to de na chese odwene wo ho yo ba eto ne ogo ana wo ba na ni abiri sei 1000 ho na chese ni o man kreke enkoyie o na wo na ganya samwa kwasa kwa man kwasa ka bro 1000 sika wodi ama aduane a wo nu enga bro 1000 na sei body ho ya ye den wo to 20 cedis kura nya asem ketewa 30 cedis nya asem ketewa obeto ho momone nkate ne ho ahwan dia ba betwitwi mu fine dia bro ya asem ketewa wasa chi nkosua betiye chibom nkasia tata so ko banku ko sua betiye eta so tapafo ne so wano tapam eti sika we dia mesi se de yeni esi abre no eja de se wan fa sika we ya ma mesi wo bewu wo sika we se de oba ne ni abre no edua so na wo paye o yesre wo edua so na wo paye no eti hweyie na boaboa wo ho na hyeda na 1 year nie 1000 Ghana eno no atena ha ka kire wo no oso utua no 100 cedis aka wawie enti wo hyeda se wo ntua na amakra wo betua wo se wo busa ne se dabei
oh obeya betina ha nyina no enioma ye ne ya enti na wo betina ha okay wo se wo bai wo hwe ne te se ne ba oh obeya ye ja ne ho de ma wi oni nyina wo no ne hwe no wo ya ade oh no wa nyina ya wo se bese ni di ha wo se bese ni di sana ya no e de ba no eja sare mesrawo utumu nse ama obe wayehyiu wayehye wayehye eniema nkreke eniema mfa waya mere kontebe anka 1000 Ghana de anka we anka so we eno ya ha me wahe wa mi ahe me wahe ozi krofo bi obowura efie di jamso ba bi yete na oduru sister mansa dem etese toilet dan na woduru na wo bom no peja na ni hwe no hwe nsika guda na hey eja kronfo na me ho de no abefa bi wura suru ho na bechite ho na ho niama nko se die tie ni ayi na sisi ho yi nkoma entuma molovia omo na won niama ko ho na me ha de wo bepa de oboa eti we kwa me ahe wo de ahe na wa baba bedi ni sika aka ho mesra jasare mesra wo pa menni wo ba sika de ode ache wo no ode ache wo fadi no yo mfa nche wo no jasare ye be sa ba biem oje na ade ye be sa ba biem ma yanti asempa na asumdue nye de emra ama ya first story da bia meka mesehwe wonku a wo se wonku a wontumi ho ntow nkuwa na wo kofa wo bia beka wo nipa mu a wonam ho wo se wo ho kyere wo idie ye de ma wo wonya ni wo ne wo se wa netie wo se wa wo ne netie ne kune tumi ne wa bonkoma ama waka wano atum ama na ma wo bema ama wa ye kom enti wo bra hwe wo bra mpampanso a waduru wo se wa ne kunu mpampanso a waduru na hwe na damfo oni yire onyini pa wayi oni yire oni mpra owo ma ni nyina mu no waka wano atum wanka nkyere wo se wa asese wa wo kunu ama me bema o wa ma me bema oh wanti mi ante ho bibia nkyere e de sa akokowasa sa nkura nwanwan no ewurade ya de ba ma wo mu sesi ya de ba wo mu sesi me de wo mu ani so ehye no kura me pe wo mu asem sere nwanwan no wo mu hu unsa ma wo busa ne se wo se wat wo no wo mu nidi wo fie ho oni mma wo ho oni mma girls wo ho sese ba kwa ya enya say 17 wo se yan wo no wo didi e na wo nya afuo bese kwahwe nkola nketo omo ye afuo omo ni siesie abra omo ye afuo no na wokọ na wokoja na wonya kakra bedi a enye ansin se na wusun enne woto wobu ase a anka na wubesu akola fefe kama saa na ti o wo se keto na ye de ma wani nso emme nwa na wokọ pekese a eyesu na di akire be ma na wo de ma me se me ma ncha de free kwa wo mu nta nche se fa me dasi yo ena me dasi o chira me dasi adechie wo do be kwa wura dem ho wo de be jewu wo de be wura wo ba wo de be wo sesi e wo de be sinesina wo prepra watu nsu na to agu wo na abeku mo na enu amusi yenkum sa no de ya ka ware fo asem ya de lances ya de lances ni ya yan wadwuma eno de lances ni yesi yemfam pra ye na yan kan kire nkola ne se mo nko ne yemfam pra mo maduru ho eyamo de yes ma fans we eyamo fans yes ma yes mo nkamu a enti yesi aketesi kata husie mo ne sie se na nyame de she tokuro mo no tokuro mo o se kesie na kote so nkotete ho na du mra na aketesi se wo bie so na wo bie so enti ya bie so ne ya bie so se wo mo nwom pra ye amu prepra na yan kan kire wo mo se wo nkura nketo no mo so mo papa bi nkura bone nkura bone we jebe eti ya sinyame hu mo bo de wa ye ya asem keto wo we kura nka wo ma che 1000 atwi hu ni de nkura wo ye de obagu ya ni me ya asem keto de asem wa ama eti se nkura ni se wo mo nya nkura dia ebe ha wo mu bruta ene hunhun nse de wo kan wasu sa kakra bi na wusu unse se ma na obu afu mi me bu afu kwa baburu na otwe mienu kwa baburu na otwe mienu
na ye ne wetumi wanya kwan wo na ase ye mfamra na wo be ma amanfo akase de ye ni na wotwe mienu no ye ne ye de wo bakọ ye ne ye de wo bakọ na ye wie so ye se akukuru wo tofiri efom ho ba betena ha oh ade ahoma so ko ba betena na obi ba ka se ya shede bi na ye te ha ye saade na obi se omma na ye de abada bi ye nye saade ne wa ha na wotwe mienu a wo ba ye nyina ye be ye wo den ade ye be ya ne se ye ba na ye betena so ye de e ka asem no eti sa na dwumadie ne ye de etie eti ye nhya dan ka se ye de obi ba betena ha sa omomugu odosu omomugu bebre kwa a omo pese omo ka omo de kra na omo akoma ye de eto omo yem na wanya kwan no ba betena ha na ba be ka se na minim wonsam no na afoforo wo so wahunu eti sa mere no yesre be ma no wo hweba anka wo ababa we nko ma metena anka se wo hweba me mpesa ade no obie ni wo baba betena aka se wo hweba obaba be ka se wo hweba no wo sori ade 3 months 50 Ghana ba akra wo bedi die wo bedi sei onu mu woni wo bia wo se ma ni sugu ni yam sa esu wo su wo sugu su o media me aha no maka kira wo so obi ba na wo su a wo a wo de ya wo de ni di no wo na osugu su o su no a eso ni nyina no na egu so because esu no ano eden eti mesra wo wanya accident a obe wo mo na mane unso so wonim na kra na wo bo na mane na oba wo ne na wo ne wanya accident abrante wo mo na mane na wo hu nse wanya accident eti mesra wo keka wo hu bom nkura ne ye nan a omukura wo mo bidi enti ka wo ba bia ba ko so se ha na watch bia no wo ye ne 50 Ghana kura ma na sankeye esene se bosumi num ofa de na nhwe no abra wonya adwuma bia enti afidie ne susu de ya ready oso obeje osi afidie ne de wonya ya eno no de besia adwuma de ya de ye kura wo de wo se ne bo sa abo no wo ye de wo je enti afidie no onya ready na ye mfama no na ababa we na sum ye de enyo no na afi de ye hunu kwan a ye de omo be de ebefa so papa me akola de siwa kunu na me won so ara na wasa ofa oyire na no kwa na yire de neba kru ni nua be ma ba o de ma wa danfo de papa no nya akola ya na ko bidi no say they no see so de sore ba ai na if you wanna choke nje o say o man back pass to me akara mo fa se mo 87.9 jadi ntina o ko fa no de no ma wa danfo se one ne nkotena kola 50 years na wadanfo nso jimi ni panyin poni na kola we se aho kire ama se won tena obi nche da ho no fa yire abraje ma wawu se mi wo fufuo na se fufuo ni bi banche ni bode ni bi tofo mawu owi abon so de nsa ofa we no de abon so no de abon so no de abon no de go wedru no twa papa na kakra FM 87.9 ya nwa afra no eno na medi na situation na ne yekom no mene me mame na ye ba ye twane free south to tonsuo e ba ko tiala ye ba ye ma yo fa ba onu so chi me ma wo puno obi nchetra akola do kasa no osu papa fo bi emma bi so adwiri yo wo fa namba ma ya pena be se no wo pena ye nya do de wie ne prefo enipa bia wo wi asese obi ho kire no na wo so ba boa no na tekini ni yes ni ni weak point ya metu aka o moa no a anko pena ya asesa ade yi the same thing as our boy ya wo ye wo yire e wo ma kola no ho kire no meboa wo gya ne ba o ti be bi tutu ayambia so baba benada impese me ko hopi obeba okay na ye kasa kire ekoso enne kra ho kire abaya sesei amanfo odwane firima yi mu yesi na no airport e wa ye ma say I say tam American embassy line kwa na bia ye ma obi edwane
obi tested it to now. He said the last person will be free on my name on two punum. No for for man na do. So aho kyerenti nipa ekwote bia bi mo. Wa hwe a ube tia no so no aforo. Na yebesere akwara yi. O ma me awu. No o papa nso wi na 2 years. Na o te o se wan chei. Kwala bia wo nsuro so obefa mu kyire. Unso sidio. Aho kyere de e part of life. Enu kura na wo famu a awurade ma wa dance e. Eye din a obenya dance adi. Ye ma me no bebre gugu abro kyire ye nuanom ne te bia wa famu no boy ya say Ghana fo ani ho hantwena me de boy ya wo ba be ko ma Ghana kura e me ya. No me be kan say popora afa ye okonyina ringim kura ye be bo no. Wana tour fo so mo ko ma Ghana. Why pa na tu akola yi fo say o ma box ma Ghana. Ghana ko for player bia fira be wura wa mayi mu foche. E kire wo kwakra obebon acha bibia. So the American say abranche we can life history. Famwa don concrete wo ye o ye na dwene so obefa ya onumu. Enenya na biase nyana tenenka. Wo ya kwala na to obi nchen a mesra wada se wansua more treatment na e dey ma no se wan fam wonnim kunim. Eno na ba so wo mu a na de hie bia pie firo obepa obi aware opede wo so no. Ebi sida. Isida. Rokobo se de ade hie ma no. Me ba ni o we. Me ba we na o school no na ne nsa gown na gown no ate ho no we nipa. Na dia wo hye kitchen na wu ya na papa ne ba no na ni hwe akire na ni di akire dachi bia wo no ba be yu eti dia wo fam ne kwala mu fam na mu be di nkunim na mu nyaza mu ndum ayase na gura topre koko bia katisi wo ayase gura koko anya papa bi anya papa 5 CDs 10 CDs 20 kwasi asem nko a wa bra wo yonko bati se okwa na jo ogina kwa ho wo gi 200 500 asana na nada ene kwa ye no bie na ofui bia wo wo so wa ye desperate nti ofui bia no de wudi agro e be sram nkola wan fire mu a undi yie eye mra ekaki sosomo eka bibia ho ne na sofo agya no ka ena mahu se obekwa abro kire ena abedi yie ena ye be wale na kekeke no ahwe pu awale no na sisi asai ho na be se bia se mi nyiro ho mfate bia ni mu na nko ani mara ye do ma se ya we nso de 1000 no se blood of betu ade so otu ankrofo ka otu awiansa so no twempra na de no ya twempra na me wa kire ama dinga mo ama abo ami abaji ade na nko ya abaji wo sam wo baji ye nya jai ye jai ya bank ni ko investment bank na so we dey was what the board be amma yo ba dia che de wo dia che so dey dia ne dey dia che ne do so wo dia ya bi ni nyina ke mo nya ne de ko ye adwuma hwe dia che de dia che ya ba ji o mo ka bi mama no ya ba ji ka bi mama na ma jama na na me ka bi mama am ka bi mai ya ba ji any problem somebody musika ma yen hwa de bi e ma sometimes e ya yen ka no kaka e ma ye eyi bi say nti one be ma nti so am pa say be ma ne no sister join me be ma ne no twempna enenti o ka so wa bo obosi a enti ka ni ja enti be ma enti ko beje ade bi nfa bi e bi nti bi si abonti e bi gaje ntomo oh say ne die ade nyina o ntoma ni ade oh do be sa na nti waje ntoma wase wana toy do be sa na nti obi je ntoma nyina na nti on say ye sha majority na kasa no minim say am say ya ma na ye te say e mema responsibility ne so dia but on ne ko relationship mu ye na anye yi enti 1000 cities they want to overthrow but 1000 cities there but me the branch mesre no we said the obey si asom na no ne ani bi esta kuade ani ba no kakra bi obenya bia no on fa na de embre no
so nya 1000 nya kra kasa de on say ya na me kasa ai anobrɛbrɛ ma abato at least the way obesi ni pa na kra kasa no e be call this kind of kra be den e be chew baby ofrɛ wa wo kasa e bi nya ne da aha ene ebufuo bi na me nane no ba me pese me nche what care about me nane no ba me dey say oh papa me dey say no aha chedie and I make her say chedie ubetimi dey acha no because e tell mema bebe o ne be ma twempna e ka mema bo ma hu it is almost so case omo gini nyina e ji ba no man kasa because be ma na di wo be ma ho kasa e so say ya ma na yet say ya mema said yes omo na hwe ma ban ka mi hu bibia wo so ne be ma tena wo bo na ka mi hu funso bi ewom because a bear ne boawa I don't know me boano unje bosia obema hoda meme nye bosia mami amaje me mesre kasa de na wo se bear ni nyama oba no e bi call the beche no e bi so make say e wo se obema na yi bi na mfa ma na ni nyina aka ho so ho yi ni nyina aka se se mo se ye nya mo prepra mo nkumi e hia no mfa ma no mo de mo pra ye sika pa de beje first one no ho ababa we ono ankasa utimi se wanu ne ho onema bebre mu on say ye pie na me ni di nkomo utimi se nema bebra o fam no na nka nye ne pe but sometimes situation bi ma ukora bi ma obewie na wanu ho me de abrante no ye so ne ma nan ono ka ho ma nan na no ma na che se wa nkasa no e ye osu no oban a wo so so ma be ma hwe abrabo ye ene se oso banya accident me ka se miensa no kwa wonhwe wo munsu e ma so de ya no we ya wa besi a wo su no se miensa no so sugu no so woni ba bia sa situation e free ba e sa nkra ya ho sister kwa de bia na se ba ka ye me de pa enkra nketo mo bom pai na no me se na ase mo pai ya wakata na ni rese mantin so minim se rade ti asama akra na ka enti do be ye bia na na ye wo se omu situation ade ne ma me fa mu nyina akra na ohu enti abrante ye onema ye wo se ebnada be ba de a ye nka ne pi nya me ya do ma ebnada oba brane ye siesie na kakra obenya no fama no na nasoma enjo no me da say Rocker Clinic Limited ewo Kumase Alaba Abuabu Station wamani opani siko house no edi animhwe Pacom capsules eboa mema emomo mema yo edi mu Jadiki 442 fungus ni nyina se achesa droba ko ye VENE then capsules de no dwa no de ogunsuo ntentem ogunsuo a wote yawo wadro eno no nanu ya wo de medfagin abepi so eno ne de tu yawo ase arthritis ama waposo yawo ya wo de anadwuma na din ahombrechafo eni lebrafo ebedru fie power na okwachi ni ade nyina na ya ya ma wonsa enka medfagin capsules 0244 183230 0244 183230 Danny Herbal and Trading Center, Danny Herbal Mesha, Malaria Draw, Danny Tone Herbal Mesha, Muja Draw Papa, Danny Natural All Capsules, Meme Draw, Yalitusi Yadiase, Namome Mayon so Ejan and Nashon, Afe, Danny Herbal Ointment, and no enemy at Tia, 2 years one time, Danny Prosta All Capsules, a prostrated Draw Tatare, and Rain Yada, a Busutam, our pharmacy, any Herbal Shop, Nemom, Wayakwada, Unyan Fincham Krom, and Asa Obata, Marco, Phony, a pin for Wadama, now at your home, at the free home, Ashtow, Embrom. One more eben than the farmer 0244 364651 0244 364651 Natural Inventors Congo ointment and the fresh feminine wash the fresh no emma wamusi oba woni atenka watenka na yira ekwachire be ma no hia obadi na ne hia nesusa na ya mesusa oh kaso wo ka de agire ni madam ko Pedro be ma no hia anya su asem okay ebi so hu ya yi no mu su de we no ne ho ba no ebi hu ba no mu su nti we ye no ho ba na we nye su a e bia honye buebu bia se na we ye su no eno romantic ba we ni de ana we no unse no nyina ebi wo ha ba jeje ho ba te bi wo ho a unse de anya no na enye de ya o motaye
Minimi kuru nyina nuano. Nuano. Mikuru dia, nuano dia. Mikuru dia. Na okra. Onko ho. Oma ho. Wo de nsiesie ho. Nsiesie ho. Be ma ne ompe nti na oma ho. Nsiesie ho pa. Ebi nya ne da bia obebi. Ebi susu ba ho ana ekura remote. Bibi ya me no bia no godra dwumre aka ho. Ni kuru fa no okura remote no hwe. Ai. Na tenka na godi be. Ade ma fa me wuti me hwe remote, wuti me fa remote hwe TV dia sister. Obi se just am petre round. E na mere mu wa tenka. Aka sabrenka wo nsem agogo ma remote kura adi atofom. Be me ya kura remote mu. Wa tenka godi baby. Sister wo ya de. Be me ya bresa. Abresa. Obro ba kwa se 3 azana me aba. Enye. Fresh feminine wash. Afa wo de na nka ene wasene na tank ka onsuo basa bigu wa the fresh feminine wash. Congo ointment ye the two candida no asem. Na de pompa abo no atibia ta so pimples ade wani maboso a ene mansanka be wiwie ni nyina dam. Wo the Congo ointment ebeto ase 0204 61 0204 616161 afa besia kwaje de ho dwo na no pa me hu se ye de obi fo nyini tada ho wanted by company bia me pese me bo mu dinam so mo so gu ni pa ni masi ye se mo nyemfanya adwuma ya se mo nyemfanya adwuma wo mu de no mo house a quick credit de mo ha okra na mo ye atwia ogana card me de ade manage wo mo no no oga de ohia ya ogana card enkofa na na mma enkofa ofie bo so mo ma wo ma mi si fie ebu ankrata ba fele okra de wie na be sia na adai afi na kopedie wo waka kakra ho ebra de owo fie bi ho da me wo de owo kanka me ngo ji bi ho we dem be se credit me ti wo so no for dem dia be sia wana simple ya megana card 0302 200390 0302 200390 nana ye bi agona sa mai nana ni o denden edua bo eduto ya de kurankro honhun mu ya de spiritual marriage mu mema famo enemu oda ye mu ye famo ade be chena ho afo se tam sister hey Yaji sika no aji transaco no me de gentuma o ama me to ami miem na jabre ho poa na wo de wa be fa no free no akohoma e ka no hwe kona na ye bi was spiritual marriage don't to asie mfama bushia bi on ma se ma na nware wo boa bo mo ne kona na ye bi wo be wade ayo fro pa ama wo so ahye wani monyam nana ewa agona samman wase wo de wo ba na wani so ye ontoto afre no 0243 134535 0243 134535 aha Akoma 87.9 FM Akoma mu nsam dwumadi esunie ya da ya ho ya ba afrefo time ni nyina ye de mamo nam se no miensa pepepe commentary ewo ho yes o ma me se ni se na me wo fa mo ba o mo be kan nti ono de wontimi ndinai ese enye wo no a enti no waje mi wa me na me papa bi na me papa nkrofo na me ne omote me papa nkrofo ne so na me wo 2 years and yes me papa ni free enti oye na osima omomfa me mama me no na mama ne so wa santi achim banka me mama be wo mama me mama okay enti me betna papa ne nche na me wo mfie mie me papa nkrofo nche na me wo mfie mie no wo bre wo ha wa bebrese me ko square button na mapon wanti fo kwa yem ba bie ni ho amini me kwa ko peja akwa ye de akoton Akoma FM nti na e ma me ko di abranchi echi enso no kasa na me ko di abranchi echi me wo ye me o mo ba ye no me nyem 3 months na asema me wo fa mo be kan say wo ko me wo fa mo nchen o mo ye se o mo ba sa na o mo sa ye no ko mo nchen okomonche obanka me honum ena ne ma me pe nkrofo mienu ma ne kan omo hu ena me sa nkrofo no na me wo fa munim omo no mu free banka me honum no mu free banka me honum ena me wo fa mu ka se sadia wa yeden wa badia omo ni asem na emom no adwuma ena omo di tu manim se adwuma be mesko school onto me wies me wo wi a onto me school ana se meko asam no afia na wonto amesu meko school ana se meye den na me say me de me wo wi a me nko school me pese me sua adepam
ɛna ɔmo si saa deɛ ɛna ɔntɔ machine ma me na wɔmfa me nyɛ den ɔmfa me nkɔtum ɔmfa me nto ade pam nim me wuwie nso machine no me wuwie na ɔmo so ɔmo gye machine na ansa na mawo me wuwie nso machine no wanto me wuwie wanto machine na anyɛ den amfa ama me ɛkyɛ sɛ me ɛkyɛ sɛ ɔde me ɛyɛ den asɛm na wɔka no rafi wa wasɛm ato ɔno rafi na menim sɛ meba enti na wonim wow okay Akoma 87.9 FM Akoma mu nsɛm dwumadi nti wo bɛtoa so ana wo bɛpagya mu wo bɛtoa so me pa so ane ɛtoa so ɛna ɔmo kaa sɛ wɔntɔ machine ma me machine na wantɔ na ɔmo sɛ ɔmo gye kora nsa na mawo asɛm ɔmo maame bɛka sɛ yɛfiri hɔ ba asɛm ɔmo maame bɛka sɛ obi a wɔnwo na mo gye machine di ama no miwa me maje kwa yam so obi a onwo na mo pese mo gi machine di ama no dia na wo pese oba ne beto enti na ubie wa no kansa no enti no me so no me yedin mankasa na me ye den me frɛ me wo fa ba ko bo na mane se ni sei na ma me naka enti me sra mo a mo nyɛ sɛ de be ya ba Sister Ama, good afternoon. Good afternoon. But show the crowd and enjoy to tell the apple yard. I didn't do a fine. Ah, yo, the idea and one is your home power. Hello, dear Rabia Casafre. I'm Casafre Quadaso. Never night you. Really about so body and I'm a day mamma, Mojma Moye, a sweaty pan, Uncle Point Slam, one come on a dane that on the ABM Cosmamo, the Dama said. So, yeah, that's it, Papa, Panana, or is it showing in Anna? Yeah, I'm not just an interest in Yamishrama. Would you be a Casafre? Yo, that's all me dinner or board on teachers who are pension off. Okay. Yo, I'm maybe the most media moody. Now, Messi Macam Bika cry. A drew baby. Sɛ bɛma ɛgyegye wɔ baa ɛwɔ no bibi ne ɛbi na ɔbaa no ɛyɛ no sɛ wɔwɔ gye a ɛdu baabi a yɛ ɔbaa no nso nkae sɛ wɔ ne bɛma no te no nneɛma bebree wɔde aboa no maame nam wɔka asɛm bi sɛ deɛ nti na bɛma deɛ ɛntumi nkɔyere ɔbaa sɛ me ne wotena me ma wei na mmerɛ bi a mɛma nkoa no asɛ wɔ mu wɔ problem na mɛkɔ nsɛm no so no yɛ nnuaba na wode kan baeɛ no papa no suba na ɔda na adi kyerɛ no ma ne ɛkɔfaa n'adamfo no to apply na gym say business what they make no and the to na gym say a business but what be dey happen every week and when you go on so mu money ya mu nyi say o mu da kin na respect wo that you don't make akwan ko dey bibre na ko so bi dey pan say ka chi ya chi papa no kura that age na akwan no ka say chi papa no and to say na bana skia when bɛma no a ɔka so ba bɛkɛ sika nam ka wokɛkyɛ so wɔnhyɛ de berɛ no yɛnnua baa no ɛwɔ m sɛ ne ho akodim na bɛma no wɔnka hu sɛ ɔbaa sika yɛtafere ho yɛnni sɛ wɔanhwe yɛ no sɛ nsɛm a yɛnnua baa no kaa no nyinaa yɛ nokorɛ nɛ sɛ dɔɔtaa hwɛ ne ba kora ka ho a wɔso ade so wa nti wɔpɔ so no ntiɛ nnua ba no meda se hello di ne ba bia kasa frɛ nnua ba ma ɛ afa kwa tamajo so nnua ba ma so mu asantema pon ko fi ase no tanko Ini aba ma me mo ni wa bedwafo nyina abato ene dwumadi amude na me fa akonya so na me tia kofi ase ma nyina me ni aba afutuo na na e de ma ye nua no mema binum sebi mpedi antasa wo be wo no wan hwe oba de a ini aba nka wo kura nka bi se nka fa so wo so hu nne mma ma akoma ko nan e na wo no omoa wo sebi eni aba yi a wo ti wo su e bi kwa no ni be ma kwa na mo tu obi ka che na wantie so ene ba ye de wo be so ha me sister no ma adwen so hu inti sebi e man tu omo fo ene ye nua ba yi a wo ti be ma gini tike ye die ye sra no mema obeti ka ye ni o ye tafre ho inti so ba ne si wagina de de a ofakwata de nim ho asem ka de me sra se okopa butia no wetu oba ni tika na next time no no de tu no ho fo me da se me nua ba eso me da se hello udin baby akasa free andu suweka anmanyo pataki bunsu ope first case no abaya no
obisa na questions no where misa no na wofuo de bia na wofuo free kwan a ofa so ayo betie ni papa mo ho because se na ohun amane no wo ne papa mo wa no maame mo side na ho na se wan se da mi no wo no papa na meka se abrantie ne se o hwe pa na kra no wo hwe no na ntukura ne bebre wo tidia we mu a wo mu ni ifu bia itiwe ekom na e de no wo akura na ne ni di school ho na ni di school so beko esuna bwafo bia ni bebia yeso so ko nyire mai 8 years no ko bubuja asema we hu ebi bwafo bia nti maame ne side ne na me se nka mu nunu kakra ho no e me hu wo maame no so family no so temi sikia nbe 0322498035 0322498035 0243114497 Udini baby akase free Mama mpacha frame tunobo asante achamu yoso. Okay. Mama ewie die mebo mu abafo no moduma papa nya fon yinchira wo. Ya yini abe ma no lesere no. Be wadi sika no atum se wodo oba no eka nko ade. Onhwe e ma ne nkofa ha obi a ema. No mfa oba ni sika e ma no gen utie ni kasa onye basabasa. Onye ma no mu ye basabasa ni bia wonhwe no mfa ni sika e fa e ma no. Ewie die meka no nyankopon yinchira papa. Yada say 03224988035 03224988035 ye kwai ni aka wo say no me ensa bo pepepa agudie mu asofo no betena se na commentary kama gudi baby aka say free hello we ba te febra na yawo yo na na eti because that's of market na emi ya baba meka kra abanti no ye oba na jese so oba nka oba na ho so he no mo meka kra meka say oba wa ne so ani kunu aya je kwa ade tla utimi de ebe wa ka to we ma oda so ne twempra 15 years so aya je kwa mema na hwi ade go ma ye fine sapa de mi so be ma no o sha fan ma no de bi ti ja ko mo ne sigala kwa na akaba ro beje mi so be ma so he le ba no wa mama me da pa ya me sha udi baby aka say free ja uzima so udi 0322498035 0322498035 udi baby aka say free hello mama bema na udi but you don't have some more to make a feed man up okay na de na culture dem no say mo de so ntia be won ska 1000 years and so na ni so ntia about no hun china come for radio show and the chance of the 1000 cities the most important somewhere does what change come on but the most need my problem with you Michelle ya me ensha won so udi baby aka say free okay kafra eti aka wo say enne no me ensa bo pepepa commentary kama e wo ho ntima fidie no enne ha udi baby aka say free hello oh line 2 mumfanche 03224 98035 03224988035 0243114497 0243114497 say telephone hadwen kakra wa ha nti ye kwa idea ne aka wo say no me ensa bo a Akoma sports na commentary e wo hono pa Black Stars ne papa se Africa hwan yo Central African Republic na be predictions ana am free tonso oh za ano me se ne anuano mo omo aprim za ye ne aho omo chabon jeni ze ojo aso di e be stadium e mo rebo na ba predictions ama we predictions bo me nana me yare ha mi ntimi ni holy ho aji se ho ama ye kwe mechia
Eja Pia ewo man ena eja Boache ewo man mechia omo nyina ena information center wo omutie fucking mechia omo nyina nyame enye omo kese pa for shell wo amakura na about no kwasem shell manager no mo ton petrol wo nyina enje ishme beto ka oba ya mo man petrol ya mi shira wo pa o ma ya de omutie papa evangelist adana se papa bi se oton ka ya yewura friend kankama yewura kuma si nyina obo yewura dia ono yewura kankama ya chia wa wi tete so wati na ba betoka o ba betoka Midini amasa wasapon na nekria koko evangelist Samuel Mensa no bapa akosye sikapa an wotie nyina enka Pastor Julius ye chiachi pa Marcos nyame enhira producer eye Ishmael Haywood nana yaw Adama wo hwe yen e Facebook no eso yes na de commentary ni ntino ne de no miensa na de dwumade ni esi nyame yado wo chena boja ya koma musam ye besan aba e de abesomo Akoma dansiom na yetumi diatina odo. Akoma dansiom na yetumi diatina odo. Akoma 87.9. Akoma ejo.